Sini was a TBA was saga. Some Toma Kusam Yable. Ya banane. Was it by this for Mam Dibundi for Mam Comunionza? Mam Pogatiga me, Fuku, Mam Akura me haya. And nothing about anything on there. I grow. Media me pa work and happiness. And you may be at the best one son of a Nidia near Kumapa Yedumano for 4 vim. Yedumano. Ma yehun se o Yedumano pa. Yempe Juma o ya na ese wamuna no ne ade enye. Ene yawada Bronya bosomi a etoso nsian da daduonu na miensa na 23 June 2022. Ya transe kama wahene yire atranse ona no taba last and now no ba first sakra na adwen omra samoa ewa ha omro ba bia be fa bi obismisia no anso sebe anya baby bone na obisio misia omra samoa misia na mse na we see no na we dey so na we busy na ni abre pam say yes no follow case on pagro afa sofo yeboa asuama ono so wo ha the station with the yeboas Mmrantehene yeboa for katacha obema wo hene yeda kua yeboa fe asuama sofo yeboa na ns yeboa marketing yeboa yeah I was here for nyame body and your boy be a modam da sanete research be am penny for so ba kokko modam so ba kokko modam research ya obi de abeto ho no okay sir penny for no omoya sa I was so junction na ofedi ni keke ya fanto no Oba kokko na make katacha one yeboa na obo dam no yisu ye ono o se kokko no na me o katacha kasa se mu achew bo bia nso me challenge da dabi me se mo ma from tie me pam chew o de mo mfum mfam yeboa bia bodam do onye yeboa kwa mo mfa so man ne yeboa na mo meka wai me da se ebusa fo mo ma me mohwiri na me nko pakoso eno nkruma unua pa ene enadwoa tiame mafo tiame hene o sokoma mpon na yire eno nkruma fimu ya ochina na ye ko na otwedan so aka enadwoa na kama me ma me ko wuo no enadwoa na ode bija no na ode ja no okay awusa fo enaso ye wo bi kan pa enne ye wo futusam enu aniema bi gigi yen susu jedu wo se bi gegew aniema bi gigi yen ti ama aniema nsisi so amayen enne ye de full vimaba friends of Mmrantehene online be chiamu nyina James bema hey ye be kekan hu kumase ha jise eja to kumase ha enya gorokora akwa bi free west region na wo ba kumase sabre sofula na wo soro pa na ntache nyini ni ho na ufiti sofola ya uhuru ji nkane ni nyina akwa no pagya na ni prekope nkane yellow bi no yem wasi ewura de kwasi mitiri nye utiri nye so amanya me bre Jesus Christ na me nkwa me be kumase na eshi afei kakra ombedru konfonoche statue ho no mo a wose opagya ni preko wose eja kumase abodamfo ni eden hwede ba ko ahura ko gina ko be do na do ma habi mo ka kumase eden no wona e wo ma habi baba wa bia oba fie do ho ano o de me wa kurase ne yesi kumase eden na me ba tia me ba mazenye de bia mangwana minya baby na dudu yari me kuraje ni namsi yo kinkuru na kan o si kumase de honye de kura twia kumase hot na adwene sunya na ye
sunya de onya baabi fa kuma so fa baabi ana kai po wabo ne hawro yeah I was there for yeah crying ten na in fact sir nipa ayesem ne fedie ne niamane na kum nipa bebre be man wa kwasresi nipa se enkodo wase yefu na omodo ya asiu ya boba yira pesie kama where you dey sinja asiu bedidi oh asiu oh eh me bandidi oh eh krofu die aduane na ogu so do na krofu do ya no se be ma ya poni o ya bre no si woni emunika asiu ne woni emunika so da be asiu me ti drop yansa no wo shemu do ya tu drop wonu ye I was for I will have something to say or two up where we are no na afedie ekomwa wi no na si so afe na jawo paduane no se ne ase medical say ase wa bre se me ka say ka jado po ekura en bu ba ekura wani de wa maye basa so ase o nya hwe don nya hwe ma ba me ye juma sa no de afe oba odu obi afufufuru bi mu na bofri ya bre Kay katachi so bofre mote bofre mako 11 and now do baby no twa body had someone who goody goose so say na say na wawie wo ba besna ko na opie na se ne so prekope kefu bi musa pie ne so petesura o se o ase o ma bod appreciate ne yehwe bi egu wuram kwai didi am peso didi say come do na also oh aso enye kom na me besana ko no boyfriend said yes ya bere no na enoma no said you mu guso sin na so na yi mahin mate abo no na me be se me se no taw se me ti aso taw na si yani mu akwa boyfriend wo be die pa o di pe bobo boyfriend wo be die pa Ciao ko yeti aso. Just no money dey na what say or say no. Yes be say no. Kata jona dey ntikura na e so fele wase. E dey ntia. Asie dey nanim ofere. Ameme che enya tim didi o ba kwa bi so no. De papa yi wase ya aduane e wo fum. Ntu ko chen wo di bia na ye dey. Oh, na dey nka se wo di. Kata chaw. Akwa bi didi je ntumu wo na asie nim ya se wajimi. Anu mo de yana. So what did you say ko jintumo wa de na yire ne maami de didi ori o seekuya na aduane na bi wo ho o sa ane twa bi bra ni wo twa bi aba na nkwa na san o se da bi san kwa bra oh ya be discuss ase mo se na abanfo atua no agunu so asa kanya boni o afram place o kata kwa bi so kanya boni yani Yakubu to pass na kwa bi abefen he master bra men ka sem chiro o se adi asem o so bra na o sore ye dua bi esi won mo sa no ma ko gina se asmo mo ka kra yeti o so abefen na free mu ye ne to spa ne kan we na o se he Fuseni no yere se dem si sia bra wo mo fi hokra yenko na Yakubu no so wa kan fa me ho a o se mfa me so o se mfa me so na me ntimi nka na se de ono kan mo na kakra me front ma kakra mfa me so na ho be ye ne ya o kan ibi se ho e ma ja pade ne se na ho be o ba ne me se di gu so o mpere ne me fe no obi fa ye pa o do ro mfa ho o so ba na me di gu so o mpere ne me fe o o se nara na ho ba ye ne ya na se de o si kan no se ko bi beti ma kan sa ka me pa o kan obo ma ja pade ne di dwa fa no o ma na ne twebe ne ya anyasa okay so dia ama we David mama me program we program se mani tu abusa we are say abrabo okay mama yanko ya de no ade ni nyina esimpre ku etajo na asem bia bo are na numre ya na ya ni wa oba wo fa se tofia kwa odi asem bia tumanim
say no program ne no e me ani mekwe ni no na ne je pa nanso o de dwa to asimi so say opamecha no de sofu ye nyina no and opamecha oh me so no antokwana ye tenten o so opamecha say sofu no de no ye no ne nya adwen nti ne no bibia anya boko memfi sofu o se memfi no okay o se fi no a me da wase pa abusafo mama yenkono wa asembia ni ho asembia ni ho memfi ne asembia ni ho kono boko ya de nura vim ni nyina ahyim enne na enne yebekọ sirebo so na yakuti asembi enura me wa asem no ochina no enne ibeti na wochina yate ho ogum ba man ye fani ko fitik o fitano dumase ne nipa de noa na take adwuma ena odi kopie sirebo so ho enti ya fani ko fitik ya amaraka ho ye freno a ono a obekana asem ene ye wafutu sem ema atiefo na maami bi kura de won kamansem afutu sem o wosem Mmrantehene wanyansa asem no ya aka na medanase se wo hunu se ya na nyansa asem na meka na ene asem a meka no ene se one man no chop adidija animuna enenam adidija mabreo ebribi na beton nuro bagim kotrek krobi din suta ewo tachiman ne sunwa akwem ho ufri boku nkwanta kwa na ye won suta ne won sutam sutam wo ho na suta ne mienu suta kura de krom suta de bebre krobi wo ha ya ba ko pede ho Ghana nyina hi krobi ani nyina hi biu krobi so wo ha is as many as 12 10 13 yam be kire amanwase ene ne manema no e doso papa enti abusuafo de tie mu ane se aja men de minro nam wura nkrase ba bia amanfo tete hwe so no na me kokrom ho na kwa bia ye konkonsa draft obi wo honom na wakotwukume atse prosi panyin ne se medinu bi ne na hwa yesa amanfo ntore de no na prosi panyin frame me asma me kan I was 27 years na prosi panyin frame small bra me kwa no se enura otono wo lances na so dabi pacho so ho me boys ama ba mo pem ho ase onso bi draft so ase enti o kawo ba na wa be chia me o be kwa na wa be kra me so sa na ye no Mmrantehene what the American asem say was not yes enti da bia me kwa no pana na makọ chia no me be kwa na makọ kra no smart nkra na say akai na achi no ne ma ya dam fotoro bia me ko chia na no pana o say bo be tanya na wa be fie me kwa no na yira bo ba yira pesi achi kama ma wai biare me kwa makọ kra no na pato kra no samoti asense se me sa achi mu kama buamu ade tachi ana okase me se be ma wa ya de amani age one man no chop enti ase mu aka suit inspector wo se one man no chop ko the inspector so se mo si me nim nwoma me dem ko so amomba wa se inspector wo nim nwoma se na mo se me nim nwoma me dem ko ono prosecute ono ko prosecute what me dem ko so amomba mo se me so me nim nwoma na suit inspector say one man no chop eno ana me de ye futuro ama oba na be ma wutie me se sika ba ma wunu ade rese no na woni na nya fe na ye ku ma se bia metaka na hada ne se enkrofo odwa ya mu ko wia no akoda keto bi be se 12 years na mo so ma se ko san odwa na wo banka aduani mo no bra
God being so good, and I mean, because Satan being so good, Satan, and a bark on home by. When I was son of feature will be a Tian and Yabeso. Moko Moku Kuma boy, Jinimu, I didn't some of their painful fury. The Akari Betania Befia, your child has a honum. To try them in now, they may to tour, but what do you want to swa, Timinuna swakama, back on Secretary Minako, who's a Kay. And Crawford and Adrian Bonia Bootim. And you could see much information for bad intention. Adrian Bonia Benny Petitrim. Me and near netting about anything under. In the Aquana Sanho and water to so man Sujina Kodan Sujinaha. Or here come was Namke to idea. The Ubeniano 2 ya na Udreura assorted. I was a Namke to the Ubeniano Udreura. Ojuawura better sakura ni ojuan ni wura. Sure. Afedi akwana san ho no wototo nam no na opege ni areso what say what me say nam keto ando obenya no ojuawura bete. Adai. Na nipa ya sisi sa. Awa na akwa no okafutu ye. Totu ni nyina so ma no so akama. One man no chop. Wo ye bibia. Ye na according to nya according from. Yama bibia nya pepepe otumfo metako mansia pa na me ne hini kura na me ko nsanchiro adwuma nti na obi ohini bi oba be so akire otumfo bia fi se otumfo swaye yes ante hini no obia obeba ohini bi obeba batwum pomponso eswaye akire otumfo no otunufo a asemba ko bi empemu da okon ko didi nyampanimfo ba panyi no okonu wa bere wa no eni di nya no Safutu away, the automatic hapa. Ni dinya mpanimfo adija eni munana nam. Mempene ye betuna de so ye mpeno eto da bia. Se mo men kase ni nyina. Eto da bia ya na ya didija. Ai. Emfuru bi didija wo mpanimfo pa himo wo kro no mo ba panyini bia meken wa kono mpanimfie so. Oni obia be se ne pe no obia ne be twempra ka mo no kura nya passengers ne ka dada so na utwa fa no ho adidija ni muna ne nam udidi a mawunu ya bi me na nate ase wo so wakoda wei wonye wonko de tokuro de wanu mu wonko de tokuro de wanu mu abusua mu adidija abusua koko no ke ye nyina ye dia ye wo fa ko ofie na kodo ye na wawuo me wo fa ko ofie so ne ma nyina wa burochi obi amepa koko na kira kwa mokote a abusua panyi nenum che yiwai wo wisi ka te biscuit abusua panyi bi wo hono mo a mesem abusua panyi bi wo hono mo a wo di koko sikari nyina be bu tot sa ne sikanasa mesre mawunua binni mawunua binni na asundwe mra na mempre ni nyina eye didija asori mu osofo yire wo a sadi adoye amokoye no mesre mo awiamfo bi a wasori mu no so wo a monkoye ne dama sa wa ti ase sofo yire wo ye maami wo hunu ne mesi seye de koma sofo yire mase abonten yeso e would be anybody afu okutwem bode so bode droi apim dro yi bayire ana mayire ni nyina mo de akoma no ono de owo ya sim panyi kwaku ade o si sim nipa nye nipa enya ne ya ye nyina to kodo san asoro num ye nyi tight aja o de sofu na kan se tore bia sofu ma me kura wonto sika so won wo kai on ne kan wonto kwasi asu ne bu nkonta ye ka eboka krachi ni bi obebu nkonta boka no mo se ayi finance minister me bu nkonta obu yo boka krachi ni
pen robbery no e che arm robbery me na me ka kire ko pen robbery e che am sa wona won kwada ya adwuma na sika ba che ma won bi na didija anim na nam okay misi ha che mu pi ayame modofo pa Mmrantehene yebo afarikata chew be ma me bana me to me hono wase ayakata chew number 2 misi no Asem Mpe Nipa ho kata chew number 2 okay omono kata chew maka mone dabi anasam no krampo de awo obi awo come on Ghana had the jeda ha na obi abenya nanka de bia so nanka ahoro ne ka ne mo se wo beto bi na be pe de Ghana bi da panyi bi wo betifi wo kan se mo ye o wo sisi kani bia so be boa no wo fa ase amana ye yi a won ka so mi san no ho wo se wo ye sika wo kuro no mu a abranti bi nya sika kora na ye wo ya ti ni ye wo se wo bakura wo be san ho a na ye wo ya wo te abranti bi si da na manfo huro no a ne wo wi a ho akɔhwɛ ne da no se ebiti wo da no a hwɛ papa na o ka se sika da to fi okɔ kwasia wonya sika da ka se sika be de on peso bi be aka ho e okronum ye kro mu asante achimdwa so na mai bi ho no wawu na friend Mr. Swanika dwaso kru kakaka ni nyina no na wo TV etikopo black and white kata chow se bra na opon ene osofo daisy sa o moyi no unse na nye easy kan drama no nti se kromani nyina ukwafuo mu a na wo pentem se wo baba bedwan na wakoso ani kafi because that na light ni dwaso ono na de generator na katache munsuo nka na se mukode mo na akora ba ko jemframa mu nyina aka mu ese mu nyina mu pia bonten na sabe nkura wa dem e be dan so no obi nyemframa enti na no den na de ye kan ye ne na kopon aboa menne sebe ukotue sika ko resinima no wakwa akohwe okosa lai se wakwa akohwe shole akwa bi ara no friend shole e hwa obetima e fom free kwa da so bane injanka rade sa akwa ketekete kro ne gato kura no o ne TV o ne decoder sa na nke ehwehwe no eno na ama abrochire sa no ma no ama kro no e de develop obi amfo obi ho but ye ne ha ansa na wo bra bia tukwan wo beboa wo no katachaw kwa wo kwa abrochire nso ye fie japade a ye de ne tena ase akwasi wo kwa wo nwan mpanifo na wo yi nanso wo na ye nimse wani da fom okoduro wa ye ka adabia katachaw ka sembi wo se bema wo do na ba ku sisebe o yiri fie na de ba ku asi obusu fie eye futu sem kase pa nipa ne koduru ho no wo se ne family na yire ne ne ma yo enti wo a wo na busua kokko na sebe de ma wo na ye de wo koye no ni nwan mu nyina sebe o ma yakọ nsafo katacha nye nipa nye obi wo ho a enye nsa na ope wo eni bre hwe nipa bi akọ sha ase a sanka ye so mu bua na na de odi kan ne bua na kenen ko wangu nanso ne ya sante mamu ana ye bibi mamu ha se ye nyina de bia me kasa sebe ada ne sebe o koto egungira wam ba ko fo no na ba ko de na pre wo ko hin no watwe na san wo koto se nipa mienu gya no mu di nkomo na se ni nua bi ho akere no ye be sere na futu sami awu a wanya bi especially kromu asikafo bi enye omu fiti ya na ye wo to nga na wunya sika bi na boa wo kata so da na wo ka asem bi se obi wo ho a sebe ni sika wanya nyina ni nua ba kra de ne hyekire ne maame ni nua ba bre ne ho kyane ne maame enso ne wo se ne family ene ne yire ne ma ti wo ba wo nua ma yi bi meni mi kunu bre ukunu official no ba yesa ye be sere wunya bia mun kyane nso bi so na nya obi ye obone nya obi so na ye obone ade ba ku be na dia sani pa nyina we mbefa ne koya anya ye enti sa na te dia ma ye bi enti ne kwasi wo ho no so de me fa ne nko no abo asesa ye be sere ade dia jade in fact emu odin be ma bi be ka sere me se ni nua ha no ama no be fa no ko US na mo na mo toto ne ma u sto mi no to no se be ma akwara ne bi wa kire o enti hweni ye so mo bra ja Ghana fo mo adwene nye onu nya akwa ye no so for brem eta job mam dasi na ye wo mo mienu bi a
omudo omunan enante ba ku etuntum ba ku so ye yellow kakra am say cotton ne ye nyanchira se na making on say cotton de scorpion ye nyanchira de se ne bojo se de ai okoto de ne bojo ne bojo ne ye nyanchira de on fa na o mi na so cotton ba ko obi aso apre ba ko poison with mom o ba say it me poison efrim na anwumre yi menna memia panyini tofia kwase ne o da cha pa bremi said ye obi be ye bia ma min kasa mesem obi ampa na sem ko frɛ tofia kwa pam chopi what le be dwuno pam cho we abodi ndi se wa fɛ no we so abodi na wa fɛ no adai kata chochira fa chire sa enu na bo se gensi oba mi ho se odifo do bi be ka bien fie no we so panyini na me se nana wadawro ma dase yo enti me muso kata jo me wadanse wo anim ho aya mesem to fe ne make am wadanse ene nyame so nshira obi yo na ma me mfa won fa the ministry of church on say eya na ye me ya se Kristo se won na temuo e be start free asori fie good na won fa nko start wo adwamamofo fie adentia yeni ye si enemu di dwumu dɔso yeni ye si enemu di ye tinya me pampan aka ye wusu bia ka ye be ya ahomobro su asori be bi dadodo paprem Monday to Friday wo pekes kan correction be ba abeto correction masofo wo be kwa asori be 2 years if you would have baba be tu dodo paprem o pesika de ko hadan ana wadawroma oko committee for so asafo mpenifo se ko sofo no be kasa so ba me say papa me ne be kasa te se ye mfi no ye muni se we nipa bo wo chiche free so ase be kasa danchi mawua ye nyina chinyo wo ne hwan sofo na kasa na kasa mu no nana enti anya mi nwanwa sa asema wo kan shoot to the Christo kan ye wo se medimatem wo be starting na so fie na ka so fie so de ka hosusu na ka Yesu kwatena na ka wato ne nsa frɛ ai adeboye for se momra na ka megare mo na se Yesu de be frɛ ode na ka se ye no ye wo problem pa me dase ani bre bone ɛda wo afa na se wo de wonsa mienu ti didi a na wada wo ma nwuro hwini mu a ɛfɔdo wanim yo ye de nsa ba ko na didie enti se wo ti wi ase na se wo bia wo nyame ato wonsa mu a wada wo ba ye hu ahia fɔmɔbɔ ana se nipa na wo suma na wo ye bɔbɔe no enkase no what me nchen ye blacksmith wo ye house girl wo ye cooking man nti we de ne so ni faso nipa na wo boa wo na wa bra bo koso no nyi yi a pagya no na wiase emfa sika nko heaven ye emfa sika nko to visa eko heaven ho ma wonye so pagya ne wonye ni nhira wo na wo ka se mi se anytime bia se obi timi bie na no anipa be 10 or 20 catch us nyame nhira wa me se Kristo ni bia na wo twe ba ko wa nyame nhira wo nu a wo problem nana nyame nhira wo wa nya tu asema ye wo ka ye no wo problem but trust sa hu catch am se na papa wo nya ne nsem wo because asem wo nya is sa hu wo ti wi ase na se obi amie na no dey an kan che se nyame nhira wo anache na ne na wo de wo kan kura enti ye besire etiefu a mutie monfa bi ma omo ntimi ntie bi na monka edidija enim na nenam se wa hwidi ya edi wo haw kase e baba wabrabom na daachi wonya be papa nyina wa muna no wote aso dem ho kata jewe ai se Christopher omo wo kase bi o se Jesus Christ commission enti se sika na edi kogu bank ni se Yesu ba edi kogu ai na wase monwa pa asore bai ya na ya pemu ya enti wa muna no wote aso dem ho enti sofo kanyam sem nyina wadwa enti wa order otonko awon ma otonko aso dem so ni masema woka wo se me heaven no men ko da o fa wo kura woni mo heaven abode mo nko okay ohine yire na chao yeah Stella me hunya nto me senti etie fo mfa ncha me chia wo mu nyina ada wo yare me yare enu anajo so no na ho ode asa me yare na
Obabele wa maya able wati aba me. Once I'm wa phone tiatia no. I'm wa phone tiatia no ya na ye ho den kakra. Ba mponi mu no ye ho dodo ye na ahwa wu hu. Anyame kura yen. Awonsam ntimi nya ahwe. No ya lefe. Nti Yankopon kura ye mu ntino. Obi ansa na chi. De obi abekan bia nya ahwe. Amen. Yo. Kada chompa chome da se na ene asamo a wodi abayin so no. Asem sebe odi ato be maso me nua meme ye tutu sra ne abasa na me so me tu ne mfim e de awura ne nafum ho no yem ade no na ne yem ade no nafum no me so matwe aba na wo mo pe afum kwan no na wo so de abo kada cho be ma Bible say yem woni power bra wo te ase na me kan say ya me de fa enwumam wo bi atimi abi adwuma wa ya ade wa fa adwuma ye fo kama eye ne kwa so ano no nanso no edwumerufo ni bi wo ho a wo mo fi se bi a wafa wo no ekwan bi so no wo boa wo all because Ghana ha se no mo no edwuma ho aye scarce edwuma ho aye dinte no wo tena fi a ye pa akromfo a wo dan ne bedi nkan aba be bom nte no enema bunu no obi e bo no ho so se obepa bibia ye no nte no no ma take advantage obi wo ho kura mpo na sabi wonu na ye marketer otu na mo na mawia so nso otu a hwe no awie bo a no so hwe no se wo sam fifire ni ya wo twe sika de bre sa company no anase obi wo ho ye newscaster wo ye de obetimi bia bo no homoden se abri bia no emfa woni ba bia wote no obeduru adwuma mu ansa na anase okope news bi kro beba ansa na wasaba be caste but de wo ye ni nyina na adwuma wura no office wo boa no wo hu ne ho mfaso de wo pesika ba adwuma ni mo no ye mfi no kada cho be ma be we ya mubu ni sen boa me yes abo no ye maso ko medase won sa na ekoso ene sa na ekoso be usi adwuma no te wo ye no anase de wo ye adwuma no ne ho dodo no wo yale na adwuma wurafo ayi wo mani wo wi a obesa aba anase ne ho to no obesa aba sa wa ama ofoforo beba ye ne wo bigger platform nti ye fa wa we are favoring you ese kwan bi so ye kra ne ye hu mobo sa de na ekoso nti no se ye wo bibi ye e de boa nipa ebre no nie ye mfamo nipa wa abra wote ase ema nipa no ho ntechema ema nipa no emfra ne ntoma ne tentemo wa abra eye ne monyamfo ne wonum a wo mu ehu ne mobo no wo mu kwotwa santen na wonum di oboni ni di atwato de ama no no oso atutu ntoma na se wo fla wo straight no kaba wasa akwaje microphone so akwada we mi ne ye adwuma pa ya no ya de sompa no wo som me sompa so yaba 93.1 FM eno ane ya bay mesro entwen e masa abra no enso na me de fa laborers no society one apprentices ye companies no ye wonu mo so na wo musua adwuma so enwuma run na sa masters no obo ho wa hairdresser anase bia wo ye fine say wo mo pamade yi bi wa fa nkwada na bedi ne nchen be se enfie mienu ko enfie miensa akwada no master ya chese wo ho adwuma nti no master ni ho a wotimi gi adwuma ye disikato master no ho na empanyimfo se enkwan ye da enka atra no nka wo sa ta no sebinom enso ne ema ne sa enti eno so ye esre masters no wonum so nya ne sa na empanyimfo se de wapoto ama na fene sebi onchi se wodi bom ye mua nkwada na ye ne wo mu eye adwuma no e bi kurampa na setre mu ba bi a wote ekwan wa wontimi nante ma adwuma so no wo fo so nka wo kwei na nka wo so wo hu ne mobo TNT na se bia giwe ya na de ato aduane di akwada no wo ba no wo bo mo wanya sikenti no ye sre adwuma wura nom ye sre masters ya wo mu so kire ye nkwada na se ye nuanom nyina so ensano adwuma ne sa da roma wonum so wo mu de wo boa wo no entu na jeje mu panyisa de ben wa eya na wo hu mfaso wo hwe na akwada no gya wo ho a wankasa do nsa behye wonum na mle bia asem a obi kan ye akwada bia ono ne na wo fote lebla na ono anasa wochimanya wono ni wo mutia wo wepono da bia no da bia kronfo ma wo mu mfa na nya hwe bo so meso krampa na katua krampa ho nsem no akoye boachi bidin ada wochimanya na anasa security no wo si na adwen sa ye ma beye bi wo mu ahu me ho mfaso ama me nsa mechi nko no ada na wo ko ye na no sa dana na dwona na akromfo bewura fie ho a wonum be wi awo mu no mu bisa se ba ne sen akwada ne se de security no oni around enti na aba ne sa no enti no
Wobia ho wonfaso de obia ye boa wobia no mo ani nso na wo so bo homoden emma ne kakra na se de mpanyin kan se de digya eni mura ne nam no senke ye ne kakra aboa ye ho asa be no me fi senketo obetwa me da me da wase na nampadu se mo adma nyina akwa ahwe na kwabere jamaja ko se bo woti dua so wamfane na anka nsuo ana ateche na wotwe agyan kanu bura ateche brane pia na me nyina agya be ma na edi koguna ni mana wo betimi abohwe bidabi onisi wo je hwe an wo hwene wo je hwe so wo mfe enti kadachie ye ne nyina koguna nim hwa hade ye gu so ana wo che wo hwe kusie dueku wo yi koto ba bi ato nim kwabere jam wa bide wo yi nka ba bi ato nim pitira kese no na agya ko se body egu ne nche ti wo che nam ni wie no na wo twen hwe bra wo bra ye ene na ba isire ni mu ene agya ko se bo we dey we ne we da kan na jo beda na o twen se o enuanom momma ye nka na bi bere me bidi say de o mo udi ebi bere me bidi o na agya ko se bo ahanani ahwe no ko be ba ye bisa je se no fashi adan ko hwe ko no se me de besi wa wan ka hwe no de sa board ni nam mu no yi kese ba ko ai no de agu no so woni ma dan ko su pili hey e ho na o twa janka sei obusafo o me chengu so nti o pamo adanko wura nto krom ni ade wonya no o so ke kwase afa ko me ko fa de aka no o ko ai manfo achi ni nyina skata okay omozo bedahin abusafo ayo ni o be wura film obi atubaka to anyi akwa bi frefom na ba afran prince obi di nanim odru ha toilet ne so ka cheze mompa akwa na wi mame ba yire ro di firi mafu ba bia okofa ba yire firi wofo mu ampa na wi o da me na me kopa na wi wa fa mba yire mo pa na wi o ba okoka wonya mane okay abusafo mama yemfre 0551 931 and 0548 931 931. Hello. Hello. Yeah. Around there. Yes, sir. Yeah. Dava kwachi. Yes, sir. Yo, adi de jani munana nam ene da board sisi. Mmrantehene, na men chama so kwa na so fu nyina why? Yo. Me che o manyu me. Mmrantehene, aso a o kan di. Na Ghana na Mmrantehene. Me ne di ala so fi I land me by. O se kwachi. Se brutio si broni di adwuma. O se won pese o kwa ba fer master o. Se wona wo waka no se wo de kwachi o de bondini kwachi. Won pese o ba ji so kwa na wona se ye adwuma ni bi. Mmrantehene o so won wo kutawi no wo ye bi o ba Ghana de ni pa ni bi adwuma onye bi. Enna obo wo asisi metiwo obi o asisi fo Mmrantehene mi dwa papa yo ya kwadwero ene osisi fo mi dwa so ta se obi asisi fo nkata even ka ekura trotre wisui lebe bi wo ho a wo wie no meti ni osisi no wa fa meti ni akola Mmrantehene osisi no enam so ya akola nti mem sasa ni pedisi enya wo ye bia emoa daba kwache manso ko na buwe mo ye mo kwa ho na mo fanto aba mansofo se de o mampani ko fo ka se wa sitin fa to aba no mo ye mo kwa ho na mo fanto ya da wase hello kwesi ya o be fere daba kwache ye kwa anu wa fere hello Mmrantehene ya o Peter we Peter ni wa da kumula ya cha ma do ran kwa na wa mame why meti ana ma wo se asere wan kwa won pass bi mra hana na je ma tinyambu ana pa ko ka ati merase ai na je ne de o dia se ma papa medase na edidi jade ni muna na nam se de o kan mo na se obi ni obi akoye aduma na wa fe kira ko gitita etikwa ne ni pa na de ko ele ba de ko ono le break pa o ti ti su kwa be fito mu krani ade ba ba mu ni afa kira ko ye ti ntie kan ne ni pa nu di akoni aba ese ni pa no se ni pa se bi friend na go pa ti o su na ni so ko mu ba e no me ka ti da o so e mo me ni mri esu me ni mri ta na me ka pa so e so akia madam dia wo
Suame, you on Melcom, your friend, Madame Miria. We do it here for any theater, and it is when you see some party. Oh, you have a question. You have a question. There was a pa. There was information center for your beer, Quayo, Momramin, Yahimum, fan clubs. I hold on some fan club. Monpeja, Mukura, who do Tetem, cookery. Yeah, hello. Hello. Yeah. That's good evening. Good evening, Hima. Because most of them were trying the family doing. So, Henry, I am a dead master. Hey, the thing is, the dear is required my pine. The dear myself, of course, I bet you crazy. Oh, I dare master and back at you and say, hey, the demon I'm not quite conform. And see, maybe a woman will one year. Ye besi ono no befa ka na wa cheche me di asoane na menam me di abrem masters ni bi hu onkwala na yesu edwa mu hu ye mobo kra mu hu ye mobo oh enti wu ya de kra ma no kra na ye wu ya oh mu hu ni pa mobo kete kafra and they say they are Christians. Okay, hello Agro de Woy. Yeah, Ajakum Adams. United States of Kurupo. Come on. Mmrantehene. Yeah. Oh, about it. Wajari, when you know what you are, no, but any press. Oh, go quite well, Jana, you know. What you are, no, but any press. Oh, no fire, what of a brefie water. Now, this is Johnny Mmrantehene. Drama kwake se bia ni o ya amanfo okwan ono no kwa de ezi enye ti se emuna ebi no ebia no na ni abre amanfo ntie ma ya amanfo okwan ma nsofo okwan na mo zo nye adidi nya ni mura bia no kama na obi didi jami o memuna na obi ya dan ya obi aja bi didi jami wo afare bra mate aye die mu a hello yeah my radio no call from pa chao hello my radio no call from hello yeah Mmrantehene yes yeah ja to say boko boss Benyamiasi. The numero maximum can I'm saying. Medase. I had no crew. What did you get? And Munan and I'm a yaw. And about one, say more nipa, brow, just here. A nipa of hormone nipa. Oh, or no one who sell home, chill pa, some call one wapa or bebwa. And so no way in any. Or tramp of him, said the BBC and son of Akadi. Oh, and so no. Ni na mu no ajamo futu ntimi se bia ni pen bi brefa me da se ye nsire nyame na o ma yan ahodin me wo fa tiase o komana chi ya mpesa me frem da bia me fili ho ne da yo me da se pi ko so a na campaign me da o ma me kimi nyamo me da se nyame ni mu nya adwuma amen me wo fa tiase o komana chi no bi sika bre no ye fili ye di super glue akeno nyumire bia ye ntia ye talent me da se pa o komana chi no bi sika bre se ani hu na de bi wa kan we yi kakra ma mpanyin wa adwene wo hello man 88 you sabi me well obo bemedi di usuame why na si adi usuame ma fi am so dan no wa bo ba ira pesi ba muni bia pesi aba na me so me da kata so am sa we dey be nyanya da fe de eba enjire no an da so ndi da na be bam da no so be da si o nyame nhira o de ya kakra na doso de ya kakra na doso ma adwa ma nte me tia ma adwa bo sei ma adwa ma to kana me te o ka che otu kwa kakra wa ba ya mo ni pa bra o ti asie de waka pa na bi ni mo ni mi sa o dabi o pe waku o bi pa enso say one science ahokire o nyankopon abie na no akata ahokire ne de wo te nipa no ne ho no wo bi ni kwa so no o ka tere
Yeah. Moon two sank or four for pound months. Yo. Now, more see a man for four, and I make what we should. Come on. Moon two sank or four for some Papa Bible my Yeah. That's it. Yo. Na so for the compa mo no akudi DJ obi dia. Ani yesa na nka yire o beto onye sa da. Hello. Hello. Yeah. I feel me boy. Yeah, to say. You not me sitting can. Yo. Asema mo kan die en krepa speaking small nan kaza. Oh. Ukajua so gajia. Libema. Belafu no. Ai. Le manje biso Asem Mpe Nipa mo sabu ko yewon duma. Tana ko fosi ifi ene dan. Ti muli. Ifi Osimbo dan. Imi ni cheme. Edasi. No sme da wase pa ma hunu fie bi a eda da ho yemfa ma hai yemfa mu bi na mu kwa. Apele no ononkwa oni osime na meyere. Self contained. Na mo self contained. Ana bo ano. Emma we ko do something person. Say who dey be obo awo no. O ni ba anka ye o fa se no. So so did see baby. O di e ja no. Be do be no. Sembe ba baby. Meda wase pa se wo twa so from hello. Hello. Yeah. Le omfana bo ma tete. Ah, you sabi me well. Oh, me ton dade ala mi wiye me. Meda se. So ben ata minina obede ata free atuma pa. Mhm. E ba so ben ka se bo na dey no take no. President ya. Of course, Sana Machine Abresan, Abasumba, Yama, Obishi, Lante, FM, and we have the Basso. The Yamisa, and was Mamway. Medase. The Jan, the Yasan, the so I think I don't know the body. That I didn't make to go to your phone. So I do, and I just meet to go back to the man with the and by that, I'll be out of Mumbai to that, you then expect the traffic level, a football. That any well on so then matter no answer that. Mummy sa kwa no dey do big na the card visa. Medase. Ebusefo moma yemfa frefo no ensi ha na yenko ensem no so. Okay. Also bafuga. Also hey, what's be bafu? Okay. Mama yanko computer so be di Mmrantehene. 21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntrina fa usrem ekosi wo nanse ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo dia bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awo no ama sciatica 21st clinic na ye expert I will to ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia wudu session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Challe, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Challe, I drink beer, but this club beer, Challe, I want to describe them. You really say hello, bro. Challe, so okay, the taste, no, they like. The taste, no, how I could describe them? The taste they like, Charlie, taste they deep.
Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. I'm worried for France and Entessa. And a madam for one can't say me. Let's send the year with your some kitued. And you're not here for obedient, you make ye. Bama drew Bribia, and so young Modru. The manager about no Yawadium, where any simple cry. A Drubi was cements about soap, as a Cormampon. Your friend cements Vita Hebamesa. News your the Topa Yeso. Nasadre, Memma friend a gang, a member friend a gano, and Nihamo. What the answer Beno? Open member friend a gang beata. Every was a Cormampon, cements about soap, and then Miamia Toby Bidronia. Fudo do no so open do to ya Kodani Farmer Kolinak Misty Apidank press our number 0240616061 remember your friend again remember when you do what you enter me numbi ya diaba sunyane for atadu for wa ena diamate denne diamo peno ena bamu amamui ya diagodie mu nsem amanyosem afisem aware mu nsem NP ena bomakwam e wo Sompa 98.9 FM sunyan bosomi ya yebesimi ne de to so 9 eye 4 July 2022 Sompa TV ene FM adwumafo a e wo kumase nyina o man hene ya wadubuache ena bedwafo Mmrantehene yebu aferi ketachew wono so na bedwafo ya managing director Terra One Media Ora Collins Amupoku DJ Tofiakwa ene adwumafo nkaye nyina agitwi ne agitrede abebiem wo sunyan na ye ne Sompa adwumafo a e wo sunyan eye kwachi asare Emmanuel Asabi ene adwumafo nkaye ya Ora Boaje Boadi yaw ABY ede won mano akohia na Sompa 98.9 FM ya bebia no enutina ya tonsa frɛ nananma trankonya e wo bono East ene hafomantemu nyina ya special guest of honor eye Madam Justina Owusu Banahene bono regional minister ya sedano Sampaya ebeja wonso brabie na Sompa de e market yapa. Okay, I will say for the Obasnase. It is soon and very soon, no. Kayirem, Ibe Yidem, and Yasam Ketuakra. Na ansana no mama kai mo say cements Heba clinic a huri I will hop papa ipanyina cements yo cements oh why me kuro ni ye why me kuro so come am poni ye pabusa for ye hura tena radio le ko TV stay radio le da so ye adwuma na wo TV so na wa so na ya be ya kan sempa. Yeah, Semens Heba Clinic. Oh, chlamydia and hepatitis. Bema senema nkoyia. E hokra de yen haye hokra. Okwa no boy ye dubi. Semens Vita Heba Mesa. So we wakrantie no. Kai. Ha. Markam for no. A dream markam for. A markam for. A mark for being or baby no business on from Okawa, yeah, money. If you say, and also Kanya Marcono, a man of Costro pa. I was for a dear Semens Heba and the Kayanas Common Pono. No ding, papa, ya dear Bayno does any de call was Miss Sam Bechino. Say, we here will be man and Casse, made me adia call Semens Heba and the Canam fat. No doubt, oh boy. Kidney problem, liver problem. Ya die biara obafichi kromo how bia report at Semens Heba Clinic tia na obema edi hwamo dum so ache obema na akwa bi baaye o se dum so ache ne na dum so credit asa kakra ka ro akọ flash ma baba wo bi atew enti kudama mesewa bomadana na kope Semens Vita Heba Mesa wo mo aye wie ne si wo nkwa yima kakaduru ngum wo mfa hwentie ngum o mo aseti bibia buku bi kai
anopa buku anwume buku a ene ha sorokuo agoro ha adro we ubia no ma wo ba no ohim white handkerchief ma ho ya dini ankasa bia ya kama wo askoma mpo wura bank opposite wa udru askoma mpo bia na askoma mpo hin statue ni sie no amane ya fanifa fadwa nanim ho saa edwa ne sa efi eto aso no a titi heba shop no ka ho de ohia bia dru papa bia ohia bia o heba shop ho ho so agan no atakarapaya ta hopo adref wo de okwa ho se agan wo de mie wa no kese wo nwene wo se kakra agan o mo hunu da 0240 61 60 61 0240 61 60 61 okay afei mama me fa we nka ho na ye misa be ma watana se yasem o de asem nam odifu somewhere the great sister manfo bisa de amanfo bisa de was Mmrantehene me de menti asori bia o me nida me de kwa asori sa asori ma asori din de say no nya asori ntina mba me de emwo afire je Nyankopon chai na me de bra mansan obi e ke hunhuna no obi a disappointment promise and fail ha no ni nua no so obemane no next month anim guasie bi kukuru siaw anim guasie kukuru siaw obeye word dodge yade kwankro ne demfo bi wanu ma bibidura ma wonam no kora ha selenko court sem bi ehunhuna wo huhumu aware akwantusem awaresem adwumasem wodwadie asɛ customers nyina adwane fakoda odifu Samuel prayer and counseling center ti de besie de da be dia dance na wo be kasem ankasa emom wo se ade bia Nyankopɔn pere so ade ne ni wo se odifu Samuel mo emo ho mpaye ma wo boa ententam da wa hwie kura wa ankasa ho bedwawo na wo mpaibo bi o kono se metwi makwafa no ho a ni pa no ho ba hye no o fa wade pa takachi o de fa wade awia kete o dimirika de wade be bre o se me ana me kan me san me boa o abusanfo odifu Samuel wo ye adwuma papa emom se yesikaduro di akwa chichichichi wanya double money o peloto number dwuma obedi wo no wa crowd na America de bedwane o ma loto number on ton yi bia o ko ho no o se fa wa yi bra anya ono te ho no nya enye wo no a number be frɛ no 0504 58 8454 0504 58 8454 ana 0278 40 55 19 0578 40 55 19 numbers you from bajo so sisi a wachira no pa ko no ate ho hwe o ko kuma se hia bi a che no de said the Bible na Quran cassette ya ene de omo ho mpa ye medam ase wo Ajaba family house wo ma isia traffic light ne so ho yewura kasben da kase no na se fen so Ajaba family house wo free Dr. Mensa na eba o ni benkum so ani fa so sorry wo free Dr. Mensa bobo ba traffic light ne so o ni fa so yara ma se abusia fo mo ko na me abrantie ye ni amane na susu jedu bibe jeje no papa bema me mo akwaba eja da ati sai ya mi adumo na so o de sai me de Hayford kwa me boache yo kwa mboache na me de adwuma Hayford no de ona fa so okay bema boache ufri he ufri seche domase Seko City everywhere mayire okay everywhere Seko City nipa ho okay abrante oha ba no awura mu a wadwane aba Sompa FM adwumre yi
How my room in answer? I know Monday I see me. Na Blante be bam was over me card I quite juma. I expect up to now. Obeje car na friend line I doom. Bisi salary and tenant. Where you taxi driver? Me patch And will be out more taxi a walker. Me patch And now what damn for be say what's the one tap what damn for the man Belgian cobos pay? Me patch Or ye pabam and in there. Me patch Serious. Hey, registration number here say EW 6527-21. Oh, now ya register the last young one. If you craft a cramai. Eh. Okay. I said, yeah. What an anantiache? The nan to bed 3 months. What the man of Juada? A passion. A Jordan do be a season. Obejen and Juada run by 11 o'clock. No, we are 11. We are 11. To catch him on the bed, Tuesday no pa. Until Tuesday no man tenant can. Tuesday na me start a friend. To my friend na me nyana ko pem say nem de ba he. Yay! Car type of way. A vet. A car red. Near go yellow one chain. Hey, Adam Nana. And careful. Mronko taji dava no na de me hodo domenti woje na nya kakra to koliko bewi o hwe awieye se ka wona no wajiga anase wonyiga wajiga pa de ne bofu o se enra no hye me se infri enu anwumre no mepem ne anopei on take an nkan be ma so me for aloke me. Oh, mon loco. Oh. I was for a branch and I walk with you taxi no pabam or the chrono. In phone in that's one 1 minute that we say where you could da. Me pastor, they did say. You did the Moses. Hey, Moses not a friend. Moses yana friend. Me pastor. Wanyini. Me pastor wanyini. Obesa wa. Ebacho. We had in few message. Oh, message me about what say me or watch. Okay. Mmrantehene. Ote macro. Uni fie. Fie na me nim na no team no. Na me kwai so free o. Asem we me kan da bia o say ogi nipa di ye ne susu gi nipa di. Ha. Wan susu anyi nipa ni a isumbeduru awia kete. Sa branti tazi wura se wo gini sika na fi no ha. Okofa sika hene. Ana woska. Epacho debi. Niska. We ho bojo se no a. Se de ayese koto bojo se no. Na de woska. Omo sa mo. Mo ba ne be bo aron. Ohunu busuani bi. Nana ne namfo ekwokyere me na ofa bi ho ebo ho. Me koe na ofa no me busa no na ofa na se free no no se. Na ofa ne ba ha na ne nkasa. Ba wotimbe da ho no okọ. Anso nyamenim se okọ ye no se panyini. Ofa ne sika bi wo na me betu kwai. Na me frena wanye so ntije to wode ankobaji aton ho. Kadacho manen chemuye on se bebe wode nsem ne nam na kwa be ne fa so
hu no time be hefa no nam no hu no ana se say no an chisi mu an ode ama no say bible show me sen say wo nyina aka taxi nti chale sa nya sa e ba chan ti me ko hu no ofa no na no ofa ne ga che me say so be kwa ko kire me baby a no ofa se ne ma me ne papa mo wa no je na djuma ho aje so charge me hwe America say the 100 million won ho no say offer so mo go so ko di kana ko beja to na oba na me de ama no when the farm to on say we tu kwasa no no offer say na me de me on say dan kasa ho ye betu tu kwara bia na obeba no hia sika me de say to no ho oba na de ama so na number bi ho kra na aje otimi ne ne fra so oba charge yo transform on ma me mo go so akodi entie bia na ehofo no menim se ayom so fa ho ye dey akodi ene asumra live ho munyina che Sompa TV ene go so kukuo mo patam ne sankwale ho nyina bia no mo nim Mmrantehene se de ne fonyi da kasafo nyine so nti no ne ma me no nyam se so obi nim ne ho busuani bia onom ye na yentimi en contact wo mo ne hu kwa pa ye de on befa so omro kada chaw ade we nipa ni honhomani sade we say nipa ji a wo baji on famma no dem ina sese kura ho ane anyini nia se okofuka na se ka le benya accident kata chwa nkamfo nemum ya na ye ma ni na ho no ma be ho nipa bia atra ho are sa no ma we ama no ma bia ni wa no ma bi wa intimi meet nipa bi la bi sa o more nipa bebiri baje spare no no de aba no abaye sis kama kata chwa we ya disua ade bia ne boarding bia nya wo de bia na nipa bi mfasa you lesson kata chaw dia bia sai no ene obi e pesika ntemu a se wan fa nipa moja wunya dia aba wiase no especially Ghana me makasa first na minim se ka akra ye wia but na ye wia ka ma nipa kra ye wia nipa tutu nipa spare pass so na enei tutu the passport pass na ka ne tutu spare pass e normal we Mmrantehene me fa ne normal miensa Mmrantehene wa baji kai either say watra border anasa either say the car na kwose garage bi we tutu anasa either say e bi arm robbers achenaku no e normal miensa na mo say we mu nyina ni wo sa de a ene se ne tie bia na e Ghana ha ana Kumasi anasa bebi okọ ne de a bebia Sompa edu ne de minim se bibia nye no na ka ne wono ho ene wo bo Mmrantehene ya brode ya ene eno so ya semsebe na kata cho de tie nie ya na kasa ya de maspe no Mmrantehene wo nipa 3 months ankwa kire bia sa o 3 months ankwa kire ka ne so nya wo de ya ana sika de to ka nya pete sika ene wai nipa bebre fanya futuo kata cho wo bi wo ha ka ne wo kwaje a o lazy wakwaje ka ne de ama no ba so no abetrem wo betwi de ay out ye nyina sakas no sebe ye ni namfo bi wo bia de bia complain enya Mmrantehene de na make but me de masa de we ye mfato wama nipa bi so obi to ka no wo de ma na office wan kasa no wonti mi ntwi a hwa kas ne de ma wo mo a ya no mo ye ono so ye master no de akomo bi no no ye master but ya na at times wo mo ye sa no wo munim nipa no ba bia wote on se fie na ode wo ko mu no se ni fie no ko ye no hulala hulala nti no na Mmrantehene no 3 months no na no obitimi no obi atena infie bebre esukwa wabiti no na 3 months opani ya na ye nyina mfa mpa bo ntachire Mmrantehene si wo tie ye ne a sabia wo ne Ghana na ne kuro mo kwa ye ka kwaze ohwi mu eba Kumasi akwaze onko hoda ne e basre ne wo fa no sabe enguase e kan konkonte e kan kuma wo fa asini ebi kura ye kase nkwankwa kura ne wo fa kura fa na nyare wo mu no wo ebi ane wo mu no na nkasa mo ya bai sabe mpredua se sabe ponko abodama kani wura mo dam hwa Mmrantehene kaya wo kofa beto Mmrantehene na busa se obenya we moto sika kura nya de obenya na mmom no eye papa ye no kwanka Mmrantehene konya bone e wo kwan bi so konya bone o mentiapo konya bone je na fafa buka na kona so nya bi mu kura na times munya sika che onu no de ka na ma wo ta nya sika che no na be mai boache on se obagie no adwo ada no pa no pa du ba ko ena o se
brada no de beba brada no pa okay ne muntwe na minim na maka se no ma miensa na yemo mpaye sente saade na se koye saade a katacho ano odin ebi mu gika na sa me mu abranta ye mu jane mo meka ama nipa bi ahu ebi mu gika no mu de traboda wo fra na enkoda no akoton ho first ye nwan mu bi kra no mu ko Nigeria no mo yesa wo mu gika paba no mu de akoso ababoda Ghana no mu abeton first no mo betutu pass no enne no na aba na abrante be bi owo bia mpani fo se de onim wodo ye besre se na busuafo otie te se de na ohene yire ka no oho ne de akodi ho no mesraw minim se abrante ne ye wo no ho ne ofiti na bia wo ba kumase Moses ye besre be bia wadu bia na abrante ye ka okofa besua no ontimi o so monfa Moses picture ne santo so mame monfa Moses picture santo so mienu ba ku bi no cheche bi ne ayi bi aha do aye kra ba kasa ba na katacho kakra besre ne se de ne ka no ewo mu se mu ya do ye de o ye right so me eche abrante ne mo me eche no so no so solve problem a solve an se wa betra ye nyina ye kan obo ma ye hwehwe me da se obi san se menti apo na obi se wo je akose no se okay fama na se o ye dia sa no mo ye no sa no me saka no ebi kwa me ka se daka so intente esi one day by kaba intika ura no sa ne mo ye no emo ye besre katacho me de masamu ba wie no ye besre se wo mo kwaje ka ana obi atoka e de ama no me sredu mre bia se ka ne nkwa adwuma ma wo ka ura so ntesa me yade ebu ho na bia onas ne bi wo se me wo yade de a me ka so yade pake ho towa na watwi ebi wo ho sa nanso kanya bone te se de wo ye katacho ye besre abrante ye nyina kumase man Ghana man mum ye nyina nhwe ye informa abrante na abrante otuwi se emsa no pa for the equal aduane kura bi ntonem beda wase ano odin sika photo na photo sika no de agu ne busa na se hemfo sika o se de yo we akwankwasam o sika China fo sika China fo sika na wade ye show no background beda se awade na ni mu sei yo ayama na sika ye di ayama kwasi be bia te bia bra aboa ana ayen kwasi adibu ye se ni dia to ya je de ma brand wa ye bofunu ohene yere bremo ai kele cho be man pa cho me da se na asem we wan hwa me ana me di akiri so sha akode ne mpotam wo de be kwa akwachi ho de you sabi there well I sabi there well na kele cho asem say eba ya na emfunso ni bi no ye be ka se efra brand enso ye de boni pienye ye adwuma bia no eya na saade we sewu okogalamsa ase a obi antimi ankọ na mena mu a wode makota we eni se obi akota we ani se ono no obi a wonya adwuma wa amena ni mu no wono so ukosim no wa ye adwuma no wonya bia no wonne onana na ase de amena no eye omude ano omususu ache no omusu onya bi amena no e wode e wono ya obi nkom ya ona onesi wo ho ena ye one more times no do amena no ye obi dia ena ono na fa boys ana se bi wo ho na ye nipa mienu miensa dia na omoye mu adwuma enti da bia bibi wo ho na omuntime nkọ no omutimi de makota we ete se de abrante taxi ana se ehyenka no ye beka se ode ma spare no enti wode makota we no makotwa kota we no omukotwa na ye se omu so de omu bi abre omu no omatimi de aboma no so twede nko onye mfonso sa by nesanse nipa ena eya na ema nipa ansesi fomunte no ena abrante Moses ena wama sa oye ne we say ato abrante na ye sere no ye se de wadwane no no nanim baabi a wote baabi owo bia no ehye ne yenim se bia me de ma adwen fa wa bia no wanya dropping bia emu ode e de akwa akiri na bia o ka kire abrante yo mane fa nkonte no e bia wode ekọ ya won sa na chi mfamre no ena afen so abrante no wo frabusuam na ne kasem no wo se wakọ ne wo fa bi wo ebo ho efam ho sesen na ne wofa no ne di ngita won se ne maame mo wa akode na chiri ba na ne ba ne sa abrante a ye frɛ ni Moses na wode ne be kwa age se wo charge ne fi se obeja na adwuma wo ho ai na oka sa ne kola no na yere fra ne ko dem
the yere friend no call them no after the one pie kura biem se na yere nim se bia abrante be me ya befa ofana ko se senyo ofana nya hwe na yere be ka chense fa ho nkogigim sa pepepe fa ho nkogigim ai but yen ka se enka abrante no ye ba ka se bia madam fono no minya yakọ ade bia koto asase anase akoto ohumte no abrante so ntimi mentine memfa sika we ya anase achede we mlewa enka na yere ni bepia papa ne se bla beje na de wagimi dodo sebi be ma wo de ye de ade pe be fie da bu dwane anase opimpini wachi yes ra wo fa no akwada na wo fa asini mpo no ye nka nche ne se wo no e na wo mesika na no anase wo medie no but woni ani mo nkọ ne maame mo ho na bia bibi wo ho a wo matimi aka nsen kan papa bi wo ho a wonu matimi aka katachaw sa wo ma obi hu a kire no enya wa adwen so obefa wo ho adi ablantia ne so akoto ka no so de adwane o so de ayedan o wo hu se ne nkwan so ye short because ablantia so de yaw na enne wo ba ase no mokura na wo kura ya mareho be manya so obesu sho bia ye se ase wo be wo ni aka wo yale ni aka cho se wo china wo be wu wo ti wona wo je mframa papa ni aka cho se e de china you have maybe 6 hours or 8 hours to go to prison na enya asem ketwa wankasa no wabofunu e na wode ne nam ho woni ahomeka bia e won wo ba e wote fa akosa me so ntwa ne ho kura mpomla na nko nante wo se maame ntina ha ya won eti yesre no ebusuafo amu wa kodie Moses maame yesra mo samote yenka abrante yesra number o yusu krampo ne yefre krampo a ensa nko biem mesro Moses ba bia wote bia no fabra na wanhwe ya abrante ono so fa akire na bia o ka se prosifo ba ba chene de enya ne phone so ba enya aba e bia mbaka so mba ba chene so no na busuafo so tu anamo bia wanhwe ya na akwasa abusua ni nyina nti yesre wo mo so enya moa said ye be ya ba bi o mo bana na so mo busuani ni hye no ye nsa betimi aka ne ya je ehye na free ni nsem na mede twato no me sre ka ewra no wonya abotre na wode aba bedan Asem Mpe Nipa bedwafo ya ketacho be ma edi anim ni de ye mfa kwan bia so kwanua sanyina so na ye nya de betimi mfa mo said ye be ya ba bi abrante no wode ehye no akwa akwate no ye nso ye setimi aka o se taxi no ye de ahin bi abrante vet Toyota vet Toyota vet AW 6527-21 AW 6527-21 enti yesrem wo se wagu akokosa de yellow one enchenchen no na gra na blue color red color na ye de yellow nso so afefa enchenchen bi nso ana mo amuti e we de ja abeto dwente ne yemfa so e mo nkaye se wani susu atwa ka bi so sa anasa branch ye so adaroma na ye numbers na ye de to dwa no watimi aboye mu na ya je oso ne yanso yatimi aboa abrante na nampa cho medas na da asepa sofo fabika ho ni wo fa ne yire no adu tama ne wo fa ne pa ne chew ompie yesre no akode de pa kata chew charge also wo charge abrante wo do be charge ne kura na ukowura de ma wampie biem wo wie na wo fa ase yakofa be to abrante so wo man kan wie charge ne me se be ko so kura na on abrante woni na nkan wie o ukowura de ma jana djuma ko no de abrante na ye de bi abrante ka sa se mo se ukọ wadafo na akọji sika no ne yire ne wode bre wadanase wanfa mre wadanase ya basre obai so ba mai ko da mu ede na akọka kire no awon asem se okay na wuni mu a abeto jawo ya basre abeto ja na wa so for brem na Moses kura kai wode koyede wode koyede say ka ene mrante aba no mo wi sika te se biscuit o ebinom ko mfa so wi sika no hwe kan koyede no de se ehunu sika di na ai papa kanu o se wo hwe de betim da hye nso a ebi nipa bi hu a because kanu omunya fasa na card na re kala na wada ru kala no omututu fenda ne ayi no o se danse no mu wo machine bi epia ba bi ewu bi o ba be spray ma kama se de mu ye fridge no eti we so de kona se adwembo ne se obeyi a obetima tutu fenda no so onti ye wo bi won ma de sofu kan ne kre obi ewia obi die sa na se adekitikiti bi no de ahye no nso a no ka otwika no kra dim okay sofu to onti ka bibi sa wo hon mo a na ka aboa ebi obi won mo no kokoto sa ka no na enso bi ye tutu fenda ye ton ba bi abeko bi ye ton fenda ne bompa onti bi abeko ko pe bebi na ye na ye besle Mmrantehene Moses won fa won sa ye adwuma hwe fa sa ye adwuma o na wosi wo bi
o chem ntimi sisi obi abio ade wo ya ti obi nsunu ma wo ko gina baabi asere no se be de fa so na abenya wo diskani bresa bedum le bi se be no anko ko duru baabi a wo se wo duru na wo ko yet what a shock eya na no odene mesrew baabi a wo bia no menim se samre endi abrantie wona nwene se o how na de ato nnu so ana o de ama na damfo si abrantie okofa sika hene no de atua ka hika kada jo me se na me ka se no ma miensa ye mo mpa se nye obi na aku no se no de a na ebi ono so nye ne fo obi enku no e wo ho na ye besre ka nanka I'm so de adwana so o ta bi sane se ya ofa fama fa ka imam spare fa ka no fa ne mum nanka bi we ska na na pa wo sane a wo sane pa e di fra no enti we de anka brantie yi ni wo fa no de ka ono na se so oboa yen ni ye hwehwe ne wo fa ase no okay omono ye ko fitia yen kanti mum ne yemwa yo awusafo yamana pompon ho ya de akwara ne picture no ato screen no so we woji de se enche kra obi befre fin na kopem na memenda na obi afre se mehunu abrante na mehunu ka no wa ha na ya da wase kamaka awusafo de aduru so no ye Semens Herbal Clinic aso mampon Dr. Jane and Dr. Guy ona bedu nkrofo mi enu nyina bene ho de fefe hia po no na birikasa enti na manfo nyina de lie kwaso kompon Semens Herbal Clinic uwi a shop no wani mu ha drugstore no eton biduro nko a agan headquarters e ho na wo agan hey adro ya bagini dini hey agan no wa bagini dini pa mema duro de we ha wotokra okoba se me de anyeme na guide there everybody obiara biara okay Dr. J Akwaba Rante mejoso Dr. Ganso me mo Akwaba dedi ka me da mas yes mama we krumas ko mampom ni pe wo ho aye dene ayafo wo ho ho aye dene ma bisa ni pa be senson because in fact na ni pa be breji se you know media o clinic Mmrantehene wa me bie clinic di anka wa kuye so you know lunch Dr. J yeni nkomo ante enda meti eba mpemfo mota kan se apese o se di kon hoyenwa opanyini ba kofi na doli upper east o so simenu anado na obai na ho ye ho ahemfo ni bi na nema eguni so to mean say o so wate ye nka che na de obai ba hu sampa ayasabia na onim o so di kasma ne gede ba kuma ne bai na nei o ba na doli ho bia bi say fa no bai a na ho tonton so be so be hwe ho come on na all corner be jina macha me say in fact ko board the road na ndoli ho pa no pe bia me be clinic bi ho na ye me hwa manfo no more problems ho hey o say furniture ma one me kan din obi abehu no na the next time then say oba na odi adanse ye den ya ma ne no na woman ba kun so free bookroom 62 years infection say e fa no nko e nti asa adanse na be pi ho na e obi a o ma fra ba ho nyina mo ye ne sa ya ba papa I see 2 good years ni almost 3 years and over infections and now we are there adoko no match say dunso mu hawa wonya no rante na 2 weeks penny and no ba review no adanse ne small kan no den ama the then so board ni kunu wonya 8 years and the chaba se hwe no so ni kunu so problem ebusian chefa saretie Semens ebusian chefa ha obi ba na wosan so ni nua of course utumi say mama atai ni akofa ni nua ta ne bai matmas wasa akofa ni nua ba say ata bese no so ko bese ne na bada ho e makama kai Semens ho e ma ya de no kuro oh in fact mo ya juma mo ni mo ase juma no sure say o tai chi ndie enso de no kure ne ho de be juma no sanity me da mo ase pa okay say kase be bobore ade di mako a ade kura ba chi eti de ye kan say wo yarefo ko Semens back sa fa wo yade ko ni pa wo yade wuhunu
ka kura de nam yade ba mu a wuhunu no kre na doba for me kwaba no ma be ye ne ma ne ma tinkensi enti me se o yade a wuhunu se ne ma changes aba na de ana man for te bi sam se kidney pa ye de kwa wo mbehwe ene yo mo bi sam ya over kidney yade no na ne edin sanity na ya enhwehwem pa pa hunru on se de tiene se kidney no ha ente ni pa untumi no do bi ani how before so benum kidney ho aduro na e osi hu kofa bade ma kidney ho aka ada say infection yare mo na aka no ana se e cancer na e ba kidney ho ana se dia de na e cause ma kidney problem ena na nte bi won so na onya diabetes ahye ho ache ubo nya hypertension ahye ho ache nti e ya na ehwe enema e hye akira e ma kidney ho che no si hu sa na ma na ne aso na afri ho nti se menje si know the cause effects de na wo te ho penten kwa obre ho de na kofa bae nti problem ko fobre kom so kwa ni atete ade nani yetuti signs and symptoms no de dia we ne be share chi no omo hwe nti na ma semens ye number 1 of sad name no ye be diagnosis laboratory scan test nti kidney no ye check hu stage adrum level na ho de na ko dru normally 70% or more obi det mi ko 5% na say ho de aye ko joto of course edu level bia ofa doctor bi atnya ho hwe age dialysis as a perfection na say say kra edu stage video mzende obi atnya ho da san bi atnya ho hwe mama ntu amanfo o tenkan o say oya don't waste time that's right that's right enemeko no costo o ti mi bie so ana meko obi e ya atenchem ne nipa ba ibetu niama ade eche mbeko no obi afre no wachamba betu niama sa na yade so yemposo of course yade yemposo so enti se o ma ho ye ha na ukọ ayasabia ho pa on se ade epura edu se yibi a o ye ho hwe mbet ka esase no ade na wetu aso anu ntem so e dey very na man ntwam na in fact the direction into honum ye waso kore mampon e dey Mmrantehene krum pe ye kumas na no bi kosi dwab na so kore mesel ye kumas fie asokore mampon ye fa boabu poso abu ni sa ba finfin pe ebizu ko mampon tin ebizu ko asante mampon se mampon tin no we ye kumasi fi angasa odo nya ka tech junction na do beba abu traffic lights ana say Dr. Mensa de bie honom mo unya ta ma weekday no me da kwesi ade ba only see upon 1 o'clock ntu bebe hwe oni abo holidays na ho ye adwuma e fa me fa we ntwa so sana ya ma gan kasakaka empempi infection de tie say ma yenhu adekra ye bo afro so manya infection nso ogume eye gono chlamydia syphilis genital herpes yeast infection then na ekoso ana say UTI junso mi area na we ni ade say sanim ni mi di tu ye hu sa ha na eba na fet mi tackle ade na ha no because nantwinam any aponche na me different and you me va chlamydia nkosa gonorrhea mistake and growth ye no intini na hu say nso begu obem be ya oya junso na maye odun so na mu hihyew no asekikaw infection na ekoso brasemense back clinic ene yetinete enura buso ho de hwenipa yi pa jebuso afofo na mesna friend 0240 61 60 61 0240 61 eti and that's your course into biso by inquiries I bisa say this age man or tia dance or say mo hwe me na mu say nya fa na me bisa bia mi oh in fact mo djuma so and now drone so on say dia hye o kama no mu sampa ayasabia na ni abreye no yes say ade ankasa abusia mesro be cho se ko semensa ba kan de ko sa ho yade a wabo pa if you say nipa wakọ ho no ensema wo ka fa ya sabie ho no ano odin papa mo me enko Dr. Gan ho na ye ne nkodi nkomo agan ne de eyaduru aya yesi wodada e na wo complain ko e na yi bia so nsem se kokọ no wo de ya ne so benom unnum ne se kugu yam se krororo kai sparky wo be man to say yes sparky doma machine no over guys assembly kasi ye kan ade ba ti na man bi fe no say na agan no pa say pa na first ye na adwuma ase o ye hwan ya wono me wo so bibi ayo obi fro say me de me toy na me be man nya adwuma me toy na ye adwuma say kra da sam ma me didi kama some just say un say haban no fa o de haban papa ye adru a
say fa so doso yeah na mami 5 ways ntwem agan no ebia no say the same fa so ye na adwuma of one say ye mami mo chekere nkate no so mo de nkate be guma no mo de ka humu emfema no de agum dwuma agan ni di no ehu intina sabi e wo ye mema nim no eti so ye bema na say obema no say ejina so kra ho odi nim e chese mo je wo say ewura mu no bibia sisi wo ntini ma ntumi ma na mfele no agan ni humu emamu da ho na mo de na tumi nsane ejina mu eti nya de abenom agan no aka say o me bema no asabenom okra ejina so enya da bi e wo say ejina so pemen ofa obi obeka so nom agan anase Siemens Vital Herbal Mixture wan hu bibi no na enioma mienu ebia nipa no o diabetes o ye diabetic patient na woni obi so am no prostate problem of obi frame from Achimoda no so anu maduro na ase on se de hu na musa papa o diabetes o ni bi am so no wa check o se there bi enra da on floor se of me ko check kam na wan rank metwa hwewu so o ye diabetic ni sugar level ni nam almost 12.6 as they saying hi oni mu onu maduro no amana hu se na na ha ne nti aduro ni nya adwuma o se o hwem se bia o china na se joda obeba me de na to aduro so nti ofa se ne na bi obi hwe na aduro of eje hu ye eje hu nyina onima aduro ni de Siemens Vital Herbal Mixture na huteni eja wa wadawroma wa na ade ma you agan huteni e so dia ma say eje ne hu ntre ha e wo krom ha no ono e ton no ho oba na baby kro ni na no bia Dr. Agan I asem so enti bema wa ye mre wompem kope agan ni bi Siemens Vital anasa of oba oni atinka of a problem e wo pa o edo ya man ka minim se problem ne so sa e ma be bre kwanam shensen so fa atinka de atinka oba oni atinka bia so nani nso ade na de na be na o head me nani aso wo e de pa na o hwe abu wo anopa to anwumre o hwe etino ofa so yo ba na oni atinka kope Siemens Vital ana fo bia ni sisi ye ne ya pa ofa sisie atwe nkofo to for menu okwa de also pe Siemens Vital Herbal Mixture ana ofa we sciatica eye ade a onoma ofa se atwe to ase na atwe ache se den unya bia ebe bo ebe ji sa yare na free ho no kra ye number no na doctor de to word 0240 61 60 61 no fa se ya kamia se krom ha de ana Ghana mamu ha de ba bia ni won ma gan ejuma pa edi ntino we free ya aflawo ofa enra onka obroni bi frɛ enra se Ghana ni bi adbren jama na no man se o ba Ghana guys abehwe chia o Iowa State Ghana to crowd o sa da fu bi ni de break say July na o ba Ghana no abehwe o be so we bi en wo e free na kra international agan edro yi de ye say anu ayede wa should have video say broni fita o Iowa say o fa ya o to abasa koto bi o to abasa koto bi bebre ko mo to aduro ni bi ko ya say o mo ye modi no ndu frɛ ya de kan say ko herbal show bi e ben obi abenya bi mi go say obi afa bi o fa koto na say nipa na beto ba kon o de nipa du ana bebra ba bito akwa bi se Mmrantehene na me say won kan kire agan fu ni emre maduri bi enkrofo bi se bi sa me ha o this is a more for the application baby obia wo hia bia frɛ number no yo dodo a wo pe bia wo ha ne Wagadugu wo ha ne he next week e kwa flower yo woman frɛ last week wa my pressure san entimi fanti next week dia flower for more the boxes and nakam ye de ko akomo because osi Togo for ni wura mu ba mu pe bi ni ntino ba ko pe o adaka ba ko pe no mbe fa ko e ana dia afoko akofa aduru no se dodo a wo pe eti ofa oti ha na so ye bema na oba na unya agan ni bi na de bia na me bemu ofa de na wo twen ma kwada bi wo barakese o so ofa ma beto bi na mo man bi nton na mo se na wo da so o se da bi wo heba so o se da me dem ho na me ton no ya so was it they dem ho because obo betwegu atere so no baby go good to yo yara mase I was for number 2 your last one 0240 61 60 61 61 0240 61 number is answer WhatsApp line ti o friend on you with send WhatsApp audio bit ni respond over head Asem yara mase Dr. Gani Dr. J na mote won kan krofo mienu wo me de combination ginam e wo semese back ne ka nya matching song kora nya matching song
eti abusua bomodena na ko asokore mampon mesanya sante mampon enye mamponten eye asokore mampon asokore mampon mo nse no so pa mame okay mo mame fa enkai boba ko pemfem na yento aso bema bi wo jache Lake Road jache na bema wanu asiri dai kama pa wasini dai kama na wanu ne yire ne ma yetimu ana wasi edan ba koso wanimu aflo so ana woye insu adwuma bi wo mu na asetena mu ahunhihia nti no aja wo so otukwai nti oton fie no aton insu adwuma ni nyina na watukwai titi we nya sebia hadwene yan ansa na ebebo bibi da wuro se ye ton no ne aye me ma me kan se investigation ni nyina ya ye investigation ni nyina awie me friend ne yere e wa ha me se massage so yere be confirm se ampa wo no wodia mo mienu nyina ya adwene na moton hwe wodia hwe me ma kan se nsentwofu nyina kan se mo aya tuesi hoi emu ahia me ye bo afari ji se me dia atini num china se uni sase na hye ansa na maka se wa ate ase enti ne yire ba ha ma me ukunu se wo ton fie no ene nsu adwuma no oso ye nyina na ya adwen ene ye ton ni nua bia sika ndem ne ma me sika ndem na danfo sika ndem me ne sam ye fifiri ne si da na ye ton titi 4 bedroom and so wanimu kama pa we dia esanse ne na si asleta so nti no wo jema la hapa Allah hapa enti wo dia na se wo be free number yi na ne di nkomo se si a wo ho be ha wo na benya kwai atosa ade no 0242 89 84 47 0242 89 84 47 0242 898 447 yewura osay Aduchum Minister of Education and the senior high school no enche hope na efie ewo okay tia I was for mama yankuyanim emom ye ka mo say 4th July Sompa FM awo Kumase Swame ye nyina ye de kukuni ankaka nyina kopie sunwai another Sompa FM ya wo ye ba ye nchen so ya wo ye chiri ba no official luncheon Sompa 98.9 e wo sunwai e hobe wuri pa na sade nkwankwa ne bi huru ma ho wo si sunwafo ma wo ho fe me de me hwe de na mesre be ma libia bogade nyame anim ye koba na 3 months ma ya onya fa no ni se 3 months ba na so ba bi anyinsen wo sunwa ho de and because where in fact wo huru hu wo sunwafo ma wo moto o se bia no kanfo nyame abode katecho misia na se ya mo ama Mmrantehene ya ade nti kuma se for my de wan kanfo o kan ya no man nete nti anhwe ya na ya mfana anko ya bo ama no e kwa ebeda ebeda ya beda Ubia Hotel. I'm a son. I do 2 o'clock. My inspection in hotels rooms. Could be a hotel room. Can. Dear me. Hotel empa person. Now my show, my coffee, toilet and bath. My hair panase. It's a come out to. There's no window when you put domin. I'm a for winning also. Now, whatever my Yaboma, the Benanti. Yaboma, make you a pumpy. Now, where so me before. So
Inti na haye di wumpe. Woni ya bo ama na ekwo na. Ya bo ama. Ubetimi na ya bo ama. Ubetimi ayire ya bo ama. Ma ya bo ama Libya boga. Ni wo ye hu. Dodgers. O se Libya me tra wo jare ntimi ni. Mfa ni mo hine ni. Where dodge? O hine ni nanga. Ya woni o ma yire wo pampe. O hine ni de wasna. Ni le mo a. Sata chima ni sunya de no wa ko ni aba. Na ni ma yire o. So nim kwa na bi e. Jana ka san bacho ai te. Oma hine. Okay, kase dungu. Oma hine wate ku. Na wie na nkrofo bi keke kase de se akosia je wa akode offer from by demonstration. It's in demonstration they say. Ayi dem ha. School fees. Dem ha na mo keke. Dem ha. Offer from by demonstration. Where demonstration. Oh, obi so say the apostle wa. Nikunu the apostle into the apostle wa. Apostle wa. Ade omo ye nwa ba na ofia ni fati. Oh, can I talk about the minimum no friend apostle wa obeje so. Ayo. No do nikunu ye say kro de akoso je wa akode boatin. Apostle wa ni apostle wa no so. Aha, enyantom. Ebetom anche. Sa body bokuma na to nyini. Ana bi krampo so anu abo ase obi ase bonde ya no bi. Bi kase wo koyi one na yire be konso a eno so nipa gro watwa. One ni kunu be kosu nyai. Ana one na yire be kosu. Watwa. Ni kwatra yire. Na na yire kwatra. Oh master. Oh sofo ya no Moses bi asese. Wo de obisa na wa mama yi ano. Okay. I miss you need take care there hin hu. I miss you. I miss you. Who take care? Take care the what me catch you bia. I take care the what me catch you bia. Na miss you there. Hey. I miss you and me ma said the architect obetimi aka na Ghana ha de. Na miss you ya wata ye de kan I miss you. Ukoka miss you anadwo asama ba. Take care there. Bi kwa catch the obapani bi. Ana obabi. Hwo hu so ye o. Na o catch obapani se ma miss you enye yi. I miss you. Wo catch obapani ma fe wa. Me ba yi me ba ma fe. No mo du chen take care no. Okay, mo man pompro ho. Okay. Obi akoka bia kire obi na ho asem a ekukuru ba no. Ano odin. Hey. Take care. Na you too. Whatever be any say na obema no ne mpana ne kasa na wife so poto ade. What can say poto ade. Now yes you. Okay. Okay, Martin. Okay. Yo. Now oba no wi so oba nim say na yire te ho. No say I love you. I say yes I know. Boa. Can be afi na yire te wa say eh ohun achire ohun achi telephone aje mo de dem wa emu jaje e bia to obi dana minya sho hwe ede dem minya sho e bia to obi da minya sho je fi bia to obi da de o keken accident kasi o me ana na bua wada we na o hwe kosu nyan de no ba jim ayire ni okay bema wo batana sana mama ye ni nkomo fast pa bema memo akwa ba yeah aja that is say ajina dom boko pa so de say Evrem kwamna boache me ba join boache na ko yi na another boache so wetana the same seat boache wo ma boache boache akobe say Ghana Prison for checking the same cars on the same route, the same time, the same drivers. I say, there be a way to check it. Cars here now question, there be a woman here checking one. Dab Can you checking this? Yeah, you're home, baby. Yeah, I didn't hear any BB mu. And I will tell you that because me waja kan am say na waja taxi o say process fu ntra o so no ohunu process ni na wadwa
we are business we business mo no adwanti o nanka atazi kura bio o okodo bache the pressing fa ho yo be ma boase empany force anwumre anwumre de wako me nkura ne bone na me ne meyire na tie na wayare kakra na nsɛm ho ama me hwɛ ne yare ma ne ho tɔ no enti be se covid time ho no ana yare ne san start ya esan ba bio nti e ba me ne ko Socratic Hospital ewo Tafo no mo hwɛ no edi kan ba se sofu bi so hwɛ no ewo de chamso enti sofu no hwɛ yi ni mo na me ne ko hospital ne ade ama me bo ni papa amane ene ne maame amane ye frɛ ne maame a ne maame no ese wono kura wa yare chen ne ba nti wonya kwan ma o hospital anam de miguswa se so fala se ma ware na ma ye ne ho ade amenete no yare ese me sa ne ye no ti miguswa me hwe no ti di be se 3 months ana maame no e bae o bae na me le amane ye bo no se ne ba no ne ho mfa no na malina ko hospital mo hwe no afezo masia fa chi se me hu yare kura ha no na ya hwe no na me kondienti ani hia no nipa na yesu hia no is because of makwakwa warne there but e wo bi na kwakwa ko wie bi enti obe hia on by a friend na wa man timi no papa ko e ama papa e kokogina ho se obehwa me yasa na yare ti e ko e no papa ko e mo hwe ye no ma me ne bae na mbo na mane se ene dia durende wa bande ene no nzo e be ka ho ama yakọ papa na ho ono ye se wate ba chiri no ye ne tina no ka kire me se ni sister friend no se ono yare no ba ho ntino the way ne ba na esi ye na hwa no le bibia bo na pra no ntino wo mfiri ho na wo mani nua baba akoma me ka me ho ono nzo be ka me ho ti ho amre ne ko hospital e wo zo an makwa ko je dura brain enti ne ho ton kaka na ma me ne san bae ma me ba obetina wa dura mkoko je ma me ne hwie tugui na me ne fie ti me ba fi na me ba panyi ka kire me se de oye na oyare ne hwie gu ya na na bi ma se no e hwie tugui ana mba panyi ba mba na mba panyi ka kire me se da aduna akwaje bre ma ya na wole dware no na hwie atu agu am so okay but metie me musa ma me ne hwie ana me yedi ti me ho na ma me frɛ me se ma me le ba betu nanim se ne ba no obae ne ho nye oyare no so ne ko ba bi akwa na yare a me se me mpene ana wode nako ana me ka je ma me se nyesa na wo ka kire me obae me nako ba bi ye ko no eni na hene wo so si ensa mfa no ko ba bi foforo enti ba bi ade ne be ko no mo chi ya dru wi se ye mfa ma no na we zo a kire mu dia hene ye be ma no ye timi asa na yare enti wonya abotre ne ye hwe wi ne kakra ansa se hwe kakra na se entimi amwa no na afia ko ba be foforo me kan ya ma me ne se da one day won ne be ko ba bi na me zo be ko ba bi dia makobo ka wa han de mintimi ni na chi ensan ne ko ba bi foforo ma se akobo ka foforo abrami hu we ndi akosi enti ene ti sa de a wono nko a ebetimi akọ metimi ne bara ma no le na akọ se me kwa kodu esika ne de ana me ka sa a kire ma me te me kan na je ma me no ntemase se ma me ne still ma me ne ha na adwen to de ato akosi ye sofo so se adenti no bi de hie me ba ba wa no wo so wo ba ba fa no no na ko me se me mpene na so fu frame na me chi ni muzi ya se me ka se me pene na me bo me mpene mo mo de na ko it because me ko wa no nyare na cha no ko na ne ho ankwa ankoto na o mbe ka kire me se me no ma pe bibia ye no endi yem na wo twe pepepe ana ma me ne san ba me ma me ho se wo hia me eni me di nkomo ana ye friend papa man be kan ho eni nyina ye trans ya me ma me si yare no mo ana ye pese ye hunu kwa le be fa so na ne ho ato no azma ma me ni bi na no e ka che ne se no kra ne ba nya de obepena ma war ne bi o be je ne ba ya de imu ba jo an enu ndi no ko wako ba bi sofo no si wo hia me ene oba ne papa na mbo papa na ma ne papa nzi won de o ka so obekwa na o twatre ho nko is because of wako en dia na sofo ne kan e no si de sofo na kan de sofo ne se ye ba hwa ana obeka no si won onya akora na ma me na kasa asem na che wan kan dia wonko me kan bia ana me se papa ne wonko dia ene me zumi nko wona ne ba no ana ba bia me ko e bia so me ne papa ne ko e ndi so wonko dia ana ma me kan ya se
said the bear I are sabe bentin me de mini achire me enko me kwa na me ma me ka ho ana ye ko ye ti ye kwa baby ma me nim ho na ye kwa ta ho St Peters achi ho baby ana ye ko ye kwa ye kwa trans ya so fu ne ya so la no frame se memra ana me ko gina ho asmo buza me ne se kraje upese wonya sika ana sika de so bi anya sika o pa de ntita me pese me nya sika was any upese wonya sika pene kwa mpaso ehon wo kan na maintenance ya ba no ya so na me de me edin ene sade ya pi abontre na tukusu ya nan e ho bla me nya ade emfama na me pi ye ana me kotu kusu ya nan ne ba me ba na kusu ya ba ko ho abo wo su kusu ya we wunim die ntia eho apai no ana me zimi nim ji so ka kire me was it any o maye say ana me zimi maye nan was ba ko na wo free mu no en na abo no ana Asem Mpe na wo kai enti ye nu film na koto foforo bra ewi a me kire wade ya ole be na msa koto ba na mbegina ho ewi ya me ko no ha wo se wo pentem wo kwa akra ya de enti no enya de se obetimi ne ma ya enti wole number ma me friend no me friend na me me wa ha na me ya asore ne ade enti na de chin ye ana me ko sister ba kwa na net waterfall na adwumam me ko ya me ni di nkoma na na kwa bramwate Asem aba na mse debe Asem ana wate hwe eye hana eye me yere no di wudi na chi aba ha se yese wole akuye kwa jiska dru ana aye ne saa no na wo babe ma na wuye no won ne kokko jiska dru na ama uye si utu kwanti na okaise ya uyusu nyina watonton no eno nti yese bra ni hu de be ya wo doje na me hwan me na me hwan na mzuru na yese me mra me nko enna me ko ho na ene esi na sofo ne kan wono adwuma si ade so ene sofo no obechi amma ya nti ade chinye na Thursday Friday o ya so le nwumre ana me duru ho kokko tena se ma na ya so wie na me ko no ho se anano o ya se me friend na wa anya yi nti asem so matina chinzi wono se me me ire kwa jiska duru ntina amana yare no ahwan mentiase be bia mele ne kokko jiska duro mpeso wo kire me nyasa wan kire me a asime bizie na nya papa ana wose wo no na ai so asime boa me mfre mase because mase ho ana meti free ye ana o friends had no ama so le anwumre no ye se anwumre wanti mi ama so no ne hododo no kakra no se ne nyampa Sunday obehia no ti Sunday me san ko ho ye ko ye ana obuzam se sisi asem na me kan no one for Mike mam ne kan no bedwuma na asen nam se no bedwum ne be kan nya de be boa is because of ehona mama ne ba asole se enya nim gwase ma no ntino odo me nya abotre ne entrance ani entrance ya afi mama ne se kwa ku yi ahye obi fufuro se eyi obi na kan ye ene ade ana mzo ku obi na kan ya na sofo no adwojo makoma se oba no yare ni nti e mama ntwe ntwintwan se ebia mene maase we sisi yempa yare sa no ne hu de beye na me de me free ho amele koy titema ma me friend kasa de nyem wo ka se oba be fa no ye free sofo no oba wo de ne beko na wakwa hwe no ti ba na me trans na mbusa sisi wo de ne kwa wo de ne ko no wo kwa hwe na se wo ye ne den ana wo se sisi di wo hu se ne ho ye kakra no wo de ne ko go so de aye no wo hia obi a bi oni ne be didi nkomo ene ade se de be ya na me se no so ne ko na kwa tena ho se won fa ne nko ba bi ade a and there's no need say me de ma na ne ko it's because of modikin akwa kan ha say me ne ko jiska duro enti wo na ne ho anto na me miska duro na me ne ko je na en na ye adwuma enti nya de say me ne be ma na ko ana even wo ye me fa 4 or 5 months ni akwan la to jinkwa no di because of yale no won ne ko ho na ntuntumi ko we na nufusu bi eni ho a won ma me fa say ebe ki o yare no ebe sia ya ha ba ba dam so enti no wo de ko na dene edinmu gidigidi me no ma na atena ha aba beduru sa bre nti okọ na se bia onya tambia no aba ha no aba behwe no anam de me no ma me kan sa ana okoye nti okoye di be se month ana ofre me se ne ba panyi no mo ye ne ho ade enu nti no wo ba ya me ne nkura ne nyina amara o kan na me de me gene see you nti me wie ma asma me kan trim se ma me we na asma wo ye maintenance it's because of obi o yare ye den na wa ba ye fro nti nya de me manako nti me to phone ma oba no ana me le call recorder etozo
nti me ko ba na wona na kasa di ombia na mabati ti me bae no me fira adwuma bae na je oba na sesa wone nkura ne nyina afo mo ne ma na omko maame ne ho maame ne fira me wia ne se wo ya ade a me yere ene nkura ne nyina ba ho nam se yo mate mara no mbe ye wedding no to mo ye wie edi be se 3 days na maame ne fira me so pese okwa kura sentinka wo momla me di me ho kakra na nko koba na se ye na so lo mbe kwa ana me ni problem na me mu mpa de me kase me ba ho se mba be fa wo mo na mboa enti me ma adam for taxi driver bi aba ho oba be fa wo mo no lo ma ba fi nam de me ko hia wo mo ana me do mo ba efie ti me no mo tete a man bi e wo ye ho ba bi amete no ohu me woni ne wife ne to me ne wife ne ye free ti me na mo ana ne wife no ka james me wife ya de nikunu a won net so betimi ahwe na mame endi se me ma kwan ana me se a me ni problem sem dia ya sana mepe se ne ho beto no ana me koye ti me kogohia bra no a me ni didi nkoma no so betimi ahwe no na ansa na obehia o mame ansa na watimi ahwe ana ye fro mame ma ne baaye je fro mame ama ne baaya ma ni didi nkomo se opeso ohwe ne ba no obepene so ama na ahwe no ana o se ai opene so no nkura wo hu nipa kura wo ye ne ba ne sa ebe ha no pa woni ne nche ana o se mame asem na wo kan emuodu wa se ne muodu pa enti hwene ye e wo de wo kan mimi ni de America ntia mama fro wa me busa wono ene ese wo so be ma kwan de a ene me kokuro be so ye fro ha botan so me kwa kwaje ya de me ko na so mo le mame de a wo ba no metimi ahwe ana mame ni ebusa anza ehefa ene abotan so a wo kan ana mame wufre a obusa mze ehefa ne abotan so no mendutu anu ma ho ne musa mze abo be ni mimi ni de America ana mimi ni de meye ene mam busa se wo be pram ma ahwe no ana also say and don't ma abotan so wufre no kan no tim firi uraso ana also na no ma abotan so no say afi ni ma hu raso kumawu ano za me firi raso ana onde wonne kai ana wa nyanti ase no so man se ne sade a ongokurum no ngonko tade mra no mfa ensa ne ba ne yare na ne kurum na wo ko no ne ba no betimi ahwe ne yale ama na within be 2 weeks oba no ho beto no bet ni nyina gya wo ma me ne so wo wia nkomo aka no wa se wa mintimi ni uni gize me ni umie no nti wo kwa freme na me ni uni sa nkomo sa wo pene so de a oba no ho beto no sa wan pene so a ene ana okoye ene na ma me ne ba be frɛ brands open ba yare sa minim enso wale koye nti o ma me ne koye o ma da di be se 3 months ana ma me ne bae ana ma ne san be hia nze obi onu wadi nkomo se frɛ no obi a so pe o ba yare sa ade nti na wa ma ana o se wono ko so be hwɛ ne ba na ma ne ho ato no ba ya still ana o se ne nkomo be na me ne udi ye ti dem a wone ne yi ya ana m se ade we ye ko so no masa me ha me pa it because me nyam hu twabere bia ma tena fie getting to 1 year me nya adwuma scan free ba bia ma me ana me hwɛ no en tete sade a me tia sisi ano se minim ni pakura wo yesa se wono ni a anka metwe zukutukuru medwutwa na manawu ye chimi kotum na nkora na oba na hoto na mepe awa ma me ni bie na no a sa na wo kan de ne nka me so metwi kutukuru ni bi na me se ho de e machira me mfa ho de miminim na meka ana ne woni ye twen ya na wale sole ya okoye didi be se 2 months na ma me no le niama aba efim ko adwuma ba no se ma me na le aba ba be gu ho se ne man na enyusu anwa kakra mo kakra mpaboa ene ntaze ni sister fra bro chiraba ana ole aba this is anzo tama woni si your friend make aside so ba ebe ho de ye beye oba nizita no mama bisi wo se bia me ba yare ana bia san ba behwe no ba niema no ole abade a me mente de wo kire na se enipa yare a wontime nja atare ana wole ntale aba ndi zade a me na gu ho adata na man zo wo hwe me no da week no a wo male niema na beba ka James wo bi de niema beba ada week nim wa mpontini pase ni pass mezi sa niema na beba na eba se me pem me yire ne me mba ahoto de a ene ma no mfa nko children's home na mfa nkongoche se de be ya omuso be nyon ma hoto timi so ma popumiti even me to because I kire omuso ni ade no if say wo ka say ba bia meti ana say me niam bia wo fi okura menyi emfiri ho na hoto mra ka meye timi so mele koy
edi be say 3 days na ma me na ba asuma ne ba ma na ba say niema na ne sister le man no kakra ono ni sister le man to won san framre ne ba we na oyare no na oba ye wo say niema no me ma mprema ne nana ne ma no ni di wo mu ne entare no na won dia say to frame 2 times man fa de to so 3 ana mfire na mo brother no ho kwa akodi adura bre obi no me fire kwabra ana me jesu zema na wadi ntina niema na me lebre me bana me nana no wan bra mo manyusu no niema no se washi no se washi akwa akogu hin o jimi no se wunima e kina me ko papa ho akobona mane se wanya asem papa bia nka me lo bekwa ahimfie wo mechire opa mahu se me firi kumawu ana me se de o kana nyama asem me pese mbusu asem kakra o niema no le beche ya na se o kazi mfensi ho ma na ba beje no so le beche ana me se ne o le ade kwachi obi a de obeye no enye wasem bio si ekotugu ye koye ndi o le abeche enhwe ho ndi twa asem ne so me kan ya wanti ase ade che no aba ma me ho na mu wadwo na me frɛ me se wa ba se ne niema ba bi obi a me nkɔfa ma na me ka je se ne ma ni ho me ka se ho a na me boa me ni niema bi ale ma no so le mbekɔ ahemfie ho nipa ne ne ko ne me kɔ ahemfie amba beche ne ba bi ane ma no because na de na wo ye me yi ma hiya me tan ai enye de sa de a oba be fa ne ba ko ana me se ne ba no de e kwan da wo so oba be fa na ko because of oyale ntina me mpene e ma ne fa ne ko ne ba me mfa ne nya hwe me ne ko akwa jiska duro ana anyi ya ba fa ne so no na me obekire mpa ana mze baabi ole beko bia no oba mba be yima no na nipa kora wo se me ne ko akwaji sikaduro no wa kire anye sa wole me ko ahimfie na ho yintwa ho a me ne me ko suma nkwa ahene ho ama onjo akwa kire enipa ne fa akokora me ko akwaji sikaduro no a we no esiye am de ho no etu twa ma me ba wo se me se oba bia mpe bia me onfa nko ti mantene nka edi be 6 months me wo hana papa frame se ma se aba ho se ma season o mfie ne ba ya ma season o mfie me se me mprema ne ma mfie afi niema wole bere ya ni eniema ma sesa niema no akwa akwahye no anam se na ma me ade eniema no first one wo se ma sesa akoto agu sisi wo se ma sesa akwahye no hwa ne bo na mane no wo se na me se ne ka kire no se wo ho na on peda me metimi aba be hia no wo ho na kwa ngoba se ebia wode makoka asem bia me mante ase no peda ana me nyina kokohia ye de ko ya kokohia ho no na se maame no ne nsam ka bebri se ne niema ohia ana wo sisi no ne ba no yare nti no oba ya na se niema no ana ohia ana wo se ne niema no ye first owia na afi ne ba no so de to aso na me ha ne ba no e wo fi ho me hye na nie ya me ma ne ba no ho nto no wole niema ba kora me ma ne ba ni ani ade am dem papa kan ya na me yese na asem na wo kan ni me season no de benti me season vie na nipa na yare no ni nuanom obi anu a wosi ho na ba behwe na hyase na no ba obi ama ho bio enu nti no kwan ba so na me fa me season wo pa wo mfre ni nuanom nyina na omusa se me season obi a na me de me ne papa kan sa na papa ma me so start ye e wo ne niema na ayera na ho niema na eni ho no ho se niema ndi wo hia anam papa busam se niema no anam se niema no kaze me nyama no ba bia mo wona na meboa because ohun se omo wo ho a mo yempen form better se dia wale o mantimi amfa anya yi ama wa ntimi ama mebo mama ne no se wono de woman zo le mbekwa himvia onfa nko me ba be yi ma no ese me no ba na ti ho sisi a obi ansi ensi ho no ba be kaze bia si ya na sisi na me netie sisi akwa ya tete oba ne ha no ha me na asma wo kan se na nti okọ ne maame ho wo se ne maame se obe han dan ele ama no ne ma akwa kotrem enti na de oba ne tirim a wole nam enti bibia oba ye bia na ne buafu it's because of obe ko ne maame ho sisi wa pakane ne ma bi si wo kura mpa last week Sunday okom yesof wo se o man 200 cities in final ade na ya wole beba ana wo se hu mi anya ade se obetimi le sika na ma no the Sunday nimba no apakane ne ma wo so wo fa ne ma na ko ana mse ansa na obetimi afa ne ma no mekwaje ni fi na busu ho me ma ne nko ekwan so ankwan go drum ba bebusa me se wowai enti me friend papa na me friend papa bona ma ne si no wo ye enu nti mesre se ba bi owo bia me kan we kan 3 times wo mra na me mfa ne chane nsa na me nyima so mwie anya za me so le me kwa adwuma me mra no apie ko no amomo ho a
on ba be busa me ho asem enti me tena na je se ene ma adwene mfa bia sa na me se sa de se me ba ha na me bo mama ne na kwan be fa so ye benya ne ma me na se ne ba no so be gina na me na de ama hey ne kwan so fa so se me ne ba kwa akwaji sika duro no wa kire me anye se chan wode ne kona bibia kosi ha obaka se mi sika duro amene ne kwaje no ana ama ne yesa okay abadwafo ne atiefo ne ahwefo yenyina yesempa sese ya no bia meka se oye bema o iri nya yade na enye malaria enye yarfofuru bia na yadwim hawa wo problem wo problem o wo how pa wo how no ebi atemu dana esosen wo how no obanya adwim hawa nya no nko akora chiri konson okay mama mini computer so dwamra na asem no very very technical we need to technical mama enkomra Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi duma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic ebebo abeba matia kanoso It's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Charlie, I drink beer, but this club beer, Charlie, I want to describe them. You really say hello, bro. Charlie. So okay, the taste, no, they like. The taste, no, how I would describe them? The taste they like. Charlie, taste they deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri wonsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Sompa 93.1. Taya sisi de kwase wo ko ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wo kwase a say ya sori mu say ya wade mu say ya dwuma mu say ya mpratwem eno ha ne Asem Mpe Nipa dwumadie so Sompa FM na 3.1 ya seba hanu bia ofrem Mmrantehene na badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 Asem kese bia de eno
ɛno ne Mmrantehene program no so. Sompa 93.1. Okay. Abusuafoɔ sɛdeɛ mpanyini kan ne sɛ bɛsipa ne kɔ na ha yɛtase ne bɛnimdifoɔ ebi no kana bɛnyansafoɔ nso ɛyɛ bɛnimdifoɔ sɛ wonim a bɛrima yɛ asoma wɔbɛka no kwasɛm nie baabi akɔhwɛ ɔbɛyi adeɛ no emu apae sɔfoɔ no ɛyɛ maame sɔfoɔ no sɛ bɛrima yi wo pesika apɛ no kwampa so akyerɛ sɛ ɔbɛyi nua koraa akɔka sɛ nka bɛrima yi de ɔbaa no kɔgye sikaduro ɛna anyɛ yie ɛna atwi afa hɔ no mu ɛna bɛrima yi a ɔnso wɔgye abaayɛ sɛ ɔbɛhwɛ ne adeɛ no ɔnso aka bibi ɛno koraa deɛ watɛnkyɛ maame no ɛwɔ kwan bi so brada se wɔhwii mu wɔama nsɛm bebree mede menni hɔ na deɛ bɛrima yi ka ɛna meme folo asɛm he ɔdene paa ɔmono ne sɛ asɛm he ɔdene na asɛm wei no sɛ yɛbɛpempɛn no paa na yɛyi a gye sɛ nka yɛnya sɔfo yi bɛrima yi a ɔbɛyi wɔ ne nsɛm sesia yi ɔbaa no deɛ yɛyi ne firi mu ɔno deɛ wɔnka ho na maame no ne bɛrima yi nyinaa nanka yɛtase nsɛm no bisibisa mu ko nsa hodoɔ huhuru mu samforo mu paa na yɛnya ansa nanso ne nyinaa mu no ka ɔbɛyi ɔyɛre yɛayaresa ɛna yɛpɛ sesei no manso a abɛtɔ ɔbɛyi na ayaresa no so no sɛ mfiri hɔ a menyi nni sɛ ɔbɛyi ahotɔ paa ɔbɛnya bi saa nti gye sɛ yɛdi dwuma no ma aso ani nanka asew no nase yɛahyia akyea yɛ nsɛm no asomdwe aba bɛrima yi sɛ nneɛma a maame no de baeɛ no nkɔmhyɛ pie yɛnsa na ɛba sɛ obi de nneɛma bi bɛba na mamu nyusu fa wɔde akɔkyɛ maame so n'ani abere sɛ mɛmɛba yare na mede nneɛma ba deɛ na bɛrima yi sɛ nneɛma a wɔde baeɛ no ntaadeɛ ne nneɛma no ka no ho tɔ no wie a na nka bi a ntaadeɛ ne adeade fine na ho ntɔ no koraa so asom ha ɔbɛyi su ataadeɛ no nti abusuafoɔ asɛm no ɛyɛ bɛsipa ne kɔ na ha yɛtase ne bɛnimdifoɔ paa Sompa 93.1. yɛbɛtie maame no mu asɛm nansa na momfa dwatɔndeɛ baako pɛ mmra ansa ɛyɛ Abe Herbal Clinic Dr. Abe Dr. Esagro Dr. Magic wodi dwuma papa Dr. No Size rather wodi dwuma papa Abe Herbal da biara da nipa ɛfrɛ gye ne nɔmba pɛ sɛ ɔmo kɔ hɔ fi sɛ wɔn a ɔkɔ hɔ ba no ɛbɛka mu nsɛm a kyɛ paw ɛnya gorɔ abusuafoɔ mesrɛ yadeɛ deɛ ɛni anim agoro na du papa so ne wiase anka wiase nipa nyinaa nka ka bɛyɛ 11 pɛ na adu papa a ɛwɔ hɔ nti ɛnɛ obi adwane kɔ Abe Herbal Clinic ɛkɔpɛ na yaresa ano aduro wobɔ Abe di na obi aka sɛ sickle cells doctor no yes ɛyɛ nokorɛ paa sickle cells doctor no nyɛ no nko a ɛtwerɛ yade baabi ado so nnipa no akɔduro biara baabi apo sɛ nnipa no akɔduro biara Abe Herbal Clinic ɔbɛte ne tɛ koraa ɛnyarewa no dɔɔso mentim ɔbɔ ne nyinaa din sɛ yɛ ɔsa o sɛ bɛrima wahoɔden na asa o fibroid o stroke o bibiara wɔwɔ apatrapa new site tan so kwantempɔn no baabi a so da akɛseɛ mmienu sie no wɔsɛ me si aya study sɛ gyina hɔ na Abe signboard ne sisi so trɔtoro gyina hɔ nkwanta ɛwɔ akora sɛ nyɛ sɛ bi ahonam mmerɛ yɛ koraa wobɛtumi anante akɔ hotel kakraka bi a ɛwɔ ɛkwa no benkum so no nkwanta ɛda nifa so no mate bi anim wada koraa wonua passenger bɛfrɛ sɛ ɔbɛpem sɛ maame waduru baabi a wokorɔ Dr. Abe Dr. No Size number no yɛ 0243 34 5392 0243 34 5392 ɛna 0506 46
0208 0506 46 0208. Mama yanko asem no so ntete. Asem so how do you find a funeral? Who say? Sompa 93.1. Nana voice no hunti ka wada okay. Ma ka say e be bo voice na. Master mo fa voice na bre me. Ora mini asen aka. On pa mo. Akwara no ma no oda. Ande ne ma no na no on pa wo. Ni de nie ma kwa ko ma na na ma brate ya sika e ka ho nyina. Ah. Na me no so wa de ma ko ji ko jo pa me ni aka me meji anu anu. Sompa 93.1. Wono wo chini me so meki. Ye chini no ba bi wa mo chini pa na wa ta ga no ma ni na ko pe. E ja de e fu a. On pa. No wa bo ba no wo ma me. E dia de bre me ba kura no aje akoshin. Enwu nyina me ti e kura ase. Iti ni yemo e te dia na me ko ma be no akoto egu. Na de egu me shen. Obi anware ma me. Onya ba won fa. Onya no ho ade dia ma. Abranke wo mu ade. Mini ni kasa. Won fo ba no ne mani nyina. Ko wo nyina me ko me kasa me me chinibi. Abranke ni ko be bia no be la ko fraba. Anti ni ejai. Anti ni ejai. Eni ye no ba ma kura ase agaya re. Ni wo goso. Ayala sikati nyina ko ma biwa. Apre ya ma fa me be ntuana mo. Ni asem bia won fra me. Onya de fo won fa fo. Do mu ni pa wa wono ba no. Eni wo mo mpe ni ko bia wo. To no o si no busu onye nta won fa. Ma na ma. Etini di ta fra bo kiramba. O de ye ma be bra ba. Ka kira me sa. Mu na wonu wo na na no. E de ye di zero. O be nya ko ma ye. Na yi ni ma pa. Wonu ma wa de ko ye mu. Mo ani ma gwara na ncha de ye mpa bua me na na no mo. Ya me ni di. Wo de ba no re bua ya sa o de mi ni mo na na mo. Obia enta de ne no da efe. Wan kan sho se wo. Ni dia go. Bire ni tuna ko ma me na na mo ni e pa. Na na no so ye man man. Obia de ne mpa bua. Sa ne o me de ko ma me be yi. Wo ba me che ta ko ani ni scan wa e me ba sa. Na yi fi tesi takuya je na ganya mu abari aso mo bia na kwala na tu be be se o ti sa ni me na ko si ni sa ti ka no kraka na me be ti ba no bi ma yebe wan shen ma no mo tar no to no wan fa na mi le ti na me be ko pay bi mo kura Sompa 93.1. Yo ma me so de abufuo na e kasa pa se be me wanya de afu a wonfa wonfa na me ba wo yare me de ade ebre na wo se o ma na nye wonso ma me so wa kana sem so wa repeat ya wanya de afu wonfa na se wo yere yare na busu aka se fa no a kontonkuru wi da mansa ko ma sempa na de anya wo nti abranti wa sore de asem ya beda yi no ye de ye na beboa ene beka de ye na beboa ene ne beka che no abagafo Sompa 93.1. madam ma momre mu na fe ye hunu ni ayeye omo kata chow edase abranti na semo de bai no ano den na asemu ni wan hwe na wa wo kanu wan to bo wan hwe na sebe na so asem bi ni hu danse a ya na edrume bi a yitwanwe onko broni ekrom enko hu sha no ma obi da nti Ghana de bi aka ya wa hwe ne konson ya na no den dodo o ze kata cho mami o kasa no se me de ne cho fa nya fa bi anso na ye o kwan bi so mo wachi de bi a meka se woni obi ya de na o che fa no hwe nipa nanim ne ekwan ofa so kan se fa no ansa na wafa mami kasa wo kan nyina bufu na o yisu word bi o se ababa wonye ne ho ade na nna mpese me hu se minim se oba no ane ho ade ana bibisa meboa ana wakwa enhu animum ana waye ne ho ade wo de na wadaro mawo because mami na point se fa ade o de ne chew wanya ade efo ade wonye ne ho ade short ase na me pese me hu masa ayo mo hwe ehu sampa se wonya ne ho ade ana pa jo ma ye ne ho ade ma me ne baabi
maame ne baabi wɔne ne kunu nyinaa ɔne ne kunu nyinaa baabi ɛna ɛna hɔ no ada maame ne werɛ fie ana so ɔnyɛ ne ho adeɛ katakyɛ ana bibi sɛ maame ne werɛ fie ɔmo wɔde kasa ɛkɔ soro bafom a maame yɛ besia eti yɛbɛsrɛ sɛ maame wɔte asɛm yi a asɛm wɔnyɛ baabi a wɔgyina ne baabi a nso yɛgyina ne yɛto mane ɛkwan bi so nipa ho asɛm na yɛka sɛ ɔbaa yi te sɛ de na katakyɛ ka no ɛnka ɔbaa ne ho tɔ no wie ɛna nka bɛrima de naba anam ɔbɛfa mo adeɛ de kɔ sɛ ɔbaa mu yade ɛna akwadaa no nso nkwadaa yi wɔn ɔma wohwɛ nkwadaa no ɔno ɔma wa kama bɛrima yi da wɔna sɛ na ɔbaa yi a wɔkɔ fie ɔso mi kɔ fie a ɔmoroma ne nye because of asɛm a ɔbaa no ne maame bɛka kyɛ atɔ ne tirim tɔ so a mɛkɔ no nso mpɛ sɛ ɔma akwadaa ne kɔ na deɛ tie nie yɛa ne yɛbɛsrɛ yɛnnuanom asɔfo no binom saa na mɛka no baabi a asɛm no firi na start from hɔ sɛ sɔfo yi sɛ wɔnkaa saa koraa no a ɛkwan yɛ ɔfaa so ɔka kyɛ aberanteɛ yi sɛ kɔtɔ kosua bra na wɔsan hyɛ ne nkɔm anaasɛ ɔhyɛ no yɛbɛka meboa so sɛ kosua no akɔtɔ ba hu sɛ baako abɔ baako na ɛbɔɔyɛ no yɛ sɛbe wo ba wawuo no tie o yɛnyina yɛ asantefoɔ ma at the same time no pekwa o pesika obi anso pesika pene kwampa so na je se ne sa asem ne se me no wo de me ba kwaji sika do na eya eben e wo kwa bi so ana branch eso to no ba oba enua esa be kan se wonim de ekoso ye si di paso me so de me nua ne kwaji sika do e wo kwa bi so abrante ba oba ha nyina no pese wo se na ho san akra ne de won po no wo se ne yire no emmom na ye hwa de bi so enwa makatachaw wabɛkyɛ me noma ɛnoma wobɛkyɛ me na aberante nso kɔ baabi ɔno nso sɛ yɛse yɛde noma ba bɛkyɛ wo na mu wammɔ nipa koro a wɔde noma bɛbɛkyɛ ne din ampa ne ani nansa na noma yɛba wɔyɛbɛfrɛ no coincidence ɛna aba sɛ ɛte saa sɛ nte saa ɛna ɔno nso pɛ sɛ ɔbɔ ne yere ho ban nti no ɛnɛ saa na ɛteɛ deɛ a ɛna ɛyɛ nni na sɛbɛ nkɔfeɛ akyi nka aboforo ni hɔ ɛyɛ dɛn na maame hu sɛ ɛnoma no waani na de koche na so frɛ ne ba sese katacho asema ho nyina no maame no mmra fom abrante utie ne kasa wo so wonde wo pese se mo pese mo je mo ba mo ma akora no ne ho ntɔ na obetimi de mo ade abra mo nanso sese utie maame kasa ya me de ne cha ne fa ɛsɛ sɛ abrante wo tie ne maame na busuafo so bam ne wo mo hwɛ baabi a kyekere aboa no ɛhɔ ne sana no ɛkwan bi so ɔbaa ne yade deɛ nanso ɔbɛrima yi ɛpɛ ne yere ansa ne nneɛma wɔ ɛbɛba mu deɛ a nyame nkoa no ahwɛ akɔfa nsɛ bebree aba ama sɛbe bɛrima wɔ nti meda mesrɛ sɛ maamefoɔ mommrafo na maame no ɔbɛnya wɔmmra na ɔmɛkyɛ ne nsɛm wɔ mu a maame no ɛsɛ sɛ wɔka meda wase asafo kɛdɛkyɛw ɛburo na wohum asɛm nana ɛmu ɔdene sɛ wohum asɛm bɛtɔ awarefoɔ mu a wonyɛ bɛɛma wɔɔden a woboa wɔtɔ fam ɛka sɛm bi na menyɛ ahoɔden saa bi kaa me na ɔbaa me ne ne ti a yɛwo mmienu awansapo bere baabi dɛm wɔ nyinaa wohum asɛm ketewa bi anto da kyɛ sɛ asɛm a meka nyɛ yize o nhyɛnka nyankopɔn sɛ wotumi gyina wo naa so bɔ mpayɛ anadwaɛ no boa kakra ɛtumi twitwa gye wo ɛfiiva wo kakra nti yɛ a moma yɛ so yɛnyere yɛ ho mɔ mpayɛ asɛm a wɔka no bɛtɛɛ saa no ɔ sɛ mete wo din ɛmu nye ize na menka nkɔ akyiri mesrɛ nana sɛ ɔnhyɛ producerfoɔ na ɔmfa maame no ɛmɛtena na ɔno so yɛntoto no ano na yɛngu no birim na nam de usie ya da wase ɔhene ala chao mpacha me da se osofo atwa ne tiam so me twa ne tia brewatia sister afia Roma Hill mechiano one ni kunu owura say dumoro ana akwara na ofiri mu no South Africa ni no aba ne say papa Sompa na 3.1 o ma penu krabe o ma penu krabe wo ho na me anka Samson sofo panyin sofo Dominic Entwa no so okontana se Lake Road Baptist papa wone mama Grace mechia mu nyina na papa asemo aye ken asofofo na mama mfa wo mo so ebinom sebie na wo hwede ekoso na asofofo na wo senka wono mu di nka bom mo meba abusua mu no
wɔn mmom na abɛsi abusua ntɛm ya wɔn mo de ntitimu ɛbɛ abusua mu ɛna wɔn maame yɛ bɛyifoɔ ɛna wukunu ɛde wɔkɔyɛ sei ɛna wɔyere de wafa ha sei no mu sei ama wɔreɛ dodoɔ na egu ama abusua nanka ankane wɔdɔ ahyɛ mu ma no ɛnɛ wɔtan ɛna ɛno aba bɛsi anan wɔ abusua no mu ti yɛ sra asɔfoɔ no mu no sɛ mpo no wɔ ani ɛte sɛ deɛ ɛyɛ anabi no mu kana nyankopɔn wahyira wo wɔde huhum ani wo ama wo eti wo de just 5 seconds bia na na sɛ just a second bia no wotimi kɔ huhum mu ɛsa aba enipa te bia mu no yɛsra wo sɛ wo kɔ huhum a deɛ obehu no enke bɛya fada ne mpaebɔ na bɔch ɛma sankɔfoɔ no nanka ne bɔne ebi a wokɔ sunsum wiase wokɔ hu yɛ no ɛmfiri wɔ no so ɛno no yɛse sɛ wodi deɛ wohu yɛ ne nyina sɛ yɛ nokro sɛ nyɛ nokro ba akofo akohu wonko na akohu yɛ danse ni bia ni hɔ memete ya me ne huhu maniwa enti sɛ wokɔhu ba enke bɛyɛ ya wɔno mo fampaibɔ ɛntɛkyire nanka saa deɛ ne firi ɔsɛn sɛ yɛde bɛto dwabam ebi so ayɛ kan kurampo no sɔfo kuro no wodi wafu ne nam ebi kura nyame mfrɛ ene nyankopɔn na sɛ Christ din no ayɛ funtia wo bia sɔle yɛ na wɔde kɔm ne nafu ya ahodwo na wɔde akɔ ebe kakra no obawu sɛ nafu ayɛ pampe te sɛ wɔba sɛbe wɔnyem ntafo a wɔpɛ na awo eti yɛsrɛ wɔnom mo yɛ saa na sɔfo mpanyimfo ebi di dwumaso ebi de nyankopɔn wankasa kurampo no wura hɔ timu sɛ nyankopɔn na afɔ bo nso a hwɛ akwankyerɛ a wɔde yɛ nsɛm a bia sɛ bia hu hia ye de ntitimu beba nko ana na asofofo ne bi ye nti no yesere wonom papa nom munya isa de nyame mfra de se wa fra ho a wo be ma akwankyera na asa wo be ka asem bi a ka asem e de asomdwe beba na de pekwan foforo bi fa wo e fa giu sika na fa didi na afa biem nso maame no asew wo ne wa wo ba metia brante ye no mu asem a wo se wa ye ne ho ade ama abusua ma me nyam se wankasa wo tam sabi wa ba beje wo tam agi sika kakra wo de bebo etam ne so ni nyina wagina enementi ase ase maami kasa mu no wo sa aka bia mu se wonim abrantie o meye ne ho ade bia ma ne nti no onfa ne ba anasa onfa ne ba na mre no na wanya ade efo de onton koso a na onye dai wonwale ababa wa no mi tu ye nua be maifo wo kwa wale ase wo mpene so is better so obesan wachi de waye no waye ade bema why ade ye bema be ya ma na yira na waye nei ebi wo ho a wafo no oba ne yale se pe na adwemu kan we adwemu kaya de na e ka oba no na watena fi obi oye eyi ye friend say fitani o say no wagya na adwuma te fi almost 1 year sika kakra bi a wakola na nka ode be hwe omudache no eno no wase yi ni nyina asa spend wo oba no ho bema why ade mo no yo why ade nya mema nyina na be yesa odo a wayi a kire wo ba no se maame ne se wo pene ba we bla mama ne ma fa ne ba ma no so obeye ne den obeye ne den yo wo ma no no ama wani akọ wo ma ne ho hwe wo ma no e market esi abi nsa me dada na enye ne ntra wo dem afem kwara na eba ne eba wo nchen a no ma da ne jata no mo ba ba we nkwala no yese be ma sa wo to form wo so abusuya wo sole na sa ye ya wo so be me mo be ma ne o ma no eti mo wani nkwa wo ma ne ho na ma me so wo pene ba na fa ne ma no se sebi obawi no so obeye de den yo so ne betena so obewale no mane mfa na ade na wono so de ode be bia no fa ne pe oba bi tena ena wo so ohonto obenya kwa akora kwaye wadwuma enti no mesre de emeka akira brant ya maame no pe ne ba na me nka me ya brant ni nya baba o se o ne ho ato no kada cho sa mamle kwan so ugofo obi de hye ne se ne ho techema e wo sa o hwe ne ma ne ho to no nyame ya adomode na kira ma ne ho ato ne nti no ese wo se aba ntimi ye na ade nyina nti no wo fa no kwa ma agusua ne ho antechema anasa ne ho techema krampo na ene tema che ne nyina afiri ne wo nti no wo fa baba wa no kwa ma na busuafo na o metena se nya adwuma onya sika na o fa nkohwe ne ma no na wase abusuafo nsamna kwadami no nanka ye pese ye frɛ maame nanka ye ne tenase fitiem na sese asɛm no ɔkagu ahoma so nti ubise mu asɛm a enye yie nanka ye hunu asɛm no poma sibre na ne awahene ye kan ya ana meme fo aso sɛ ɔba ye nya be me na wo na maame de kasa na sɛ wode wanyadeyefo fa no no asɛm wakire yankwara abre me maame ɔkɔfu mu a ɔsɛ wode me kɔ na bayire na wo hɔ no kɔfa mo bɔmfo bra na mo manu na gene ne
mo se sanche ni ade ngo kakra ho mo de mo fa me ma me ka sa awia nye so ma go ahead o obeba na se wanu abayire no na abete kwawo pa asem no a ma me na ka no ye fidie bi no de ahye ho mesre be me ebi asanya do bi a wodo oba no ena oba no koja no a ebi a obedi ho ya na bi re sanka won eno kura no won fa homamom o na se nyame amfefie na se biribi te ababa we ne ho techema na kwasem ni ne nuanom aplot watiaw maami oni wafa wo ye de nia woni wafa enti mesre se ajanka ebeye ya ababa we on faran sanema enwanwa pa se nka wo se waye oba hu ade ma me ne baabi na enye mfie aduonum ni nye mfie aduanan ni ene aka se ma me no se bi enya ado a na ni apaso na ma me ka se wanya ade efo che se wanya oba no hu ade ose woni mo no kola enti omo mesre branti on ko dwen ho kakra ma me se beye yia o mama mi me fa na banko anya sa we betin kenzen abranti obagye ho je bia na krodo so a entra fa akonye nim guase men kase ja wo ba no bo na de ntimi nkase ja no sa decision ne de e wo wo nko aho cho so ba na kola bo ane ho so obekwa ne ma me ho se ye kan no wo ba no wo kan sa no bi kura na bibi wachiri tete cho mesre bema ya wuka na ne krepa eze bema etie watu nyina ne se azante ene gan yini masamka ebia na branch obenya sika bi se ne tichu ne na yi pa ne se ye de ato no so se odo oba na kwaji sika duro eti ho no ene de to so eye obai ai na se bema no so ho se obema waye oba ne ho de na se bema no so se ebusa nsampa awo kwa bi so ana enwade ye no aye kan ai sikaduro no se se branch e bia na daachi bi obenya sika na obe sebe nyame mfasa ama na ne ho ankoto no onama etese ya ka jojo ye baifo ye de sa cheche so eti eno de mesre se maame ne so otie ne ontra ho awale egu nkro se na oba ne beko na saware ne begu na oba no beto esese maame ne ba na oba kirem na omune enya ware gu asem ne ye kan sekata jona se de kwa de nesa yare maame no makwan se be men won hwe ne ba yade obi a opesi kama no wo so obi de o kama ne fani ya ye gina tinye ono ne ba no enkwada na afira wade ni mu aba no e na ye wo ma sanete e de asem so ato no so e cho ye de asem to so wote ho ade e na me kan hwe wono ma de ye ni ko ji sikadro no nye se oba no yare da wo so na wo ko na oba no si yiraw sikadro no yiraw na wo ko sikadro mzo mo ntiase entiato ni we no ne sofo de ahye ni tirimu se beme won se ni nua kra akọ kana bo sofo ne de wo atene sofo ne de sa asem na to ma me tirimu na ho no kwa asode eti wo ko ye no na onim sa asem bebe che because beme what the vim na kwa asoro fi ho ti se na sofo ne ka se yenka ne bedwa ye ka mo fra wa waka won na de say na to tirimu e na asem o ka cha brantie se koto kosua bra ne ko fo to kosua sofo so so kire kosua kwankyere ba ko ho abo e na o se wo ba na owu ye no se aya de bia sofo na kwa petisa no ma say sofo me de shawon say nyame pa benada ba bia ma me wo bia fa na bre me bia na me wasem ba ko na mi ni bia me bisa emom sa asem ne de be me won fa nhire ti ko ha se ya twetwetwe na antwea magwan na baba we won ko na wo fo ho pia unya ska no ma na ne bi unya ska no ma na ne bi to na no ala se bibi ma futu mo dia fine o ko fa ne efisa afi ba kuni a oba ya yare no mia minim efie mienu wa bre ohun mi jaya juma tene efie abosome nan ansa na me ba ha se ne mia me hu say yes enwere sunsun me o kata je na woska bi gu bank o de se woska bi gu bank ayo nti o de that's it hwe body apem
ɛso nipa ne yɛde wura fie a obi ahu sɛ bɔde apem duro ɛde yɛde wura na kwa bɛfa so asan deɛ wohunu da sɛ waate aseɛ yo sɛ na so woska wɔ bank me bɔ bebrebe a wo anye yɛ kura flat kata jo de wo kasa yi ne de ana fa koma flat man yana wo sere se wo mure fa o fa koma ha man anse omono sika fo no ni sika no de kakra kura free so na office e hia okay ne matu ase ha obi wo be 100 million na office woni sika mo matu ase o na bia wo matu ase kata jo akono odi loto 8 million no o hia kunu mu sika ni agya mo se mo bre papa nanu ya mbeka mo ho no bra me obi e be pe ko siam ho se mo bre odi loto 8 million sikani man no di na abrosa bi e wa 60 crow station ho no o se ya mo bre nanu ya mbeka mo ho se de mi si bre no 8 million okay eti mpanifo mo daruma ye de besia na ya twen urade me so fa ma me de bre me why na ye besia bia na uni ya we abrante na wo bompa ye se o ha woti se wa yirimu adwirimu hawo no ebi beto so a so hwe kroport pa ani be ma wa ya de ye bo abaso na nyamete ase nyame be hwe abusuafo mo ma yenko Dr. Mensa Heba Clinic enko hwe ade ho na amanfo eja yarsa wo se me mo ya de na menka so yarfo mra na omagine yade ya no odru na enime nyina entoto yie pa wona wakọ akwaja ya sa dos na obia se Dr. Wonder okay kochi abonten so wo free kuma se ekobo ase a wo trabrofo edu a wo trabrofo edu na wo ko kochi wani gini zepo no na di hwe animu enten wo konkan wo ka so akofo du atakwa sunwai se hwidwina se dunkon no fe na fe go so new lorry station hwa Dr. Mensa number ye 0245 958 768 0245 958 768 and a 0271 173 551 0271 173 551 yeah abusafo sunyane yabeko sani yatie bia yabeko sunyane ntem so pa ansuruma Heba Clinic asase na sese de wakofa bad ye che paw when your friend fili ya gani when ni sem spray ni pedua te say dey spray koko so no na akate na otigu tem na agigi wo were wo mu no de agigi wo ni pedua mu no na atigu tem abusafo mama mene Dr. Mankwa eni nkomo Dr. Memo akwaba je wo hene ba ati say jandom na wo so e boko last week aye akoda nyame ba ha obedwa mu ma nya sanketwa wozi amoa Dr. Moda su spray ni pa no o hene ba na yenna yenyina ye papa poso kwadwo safo ase bi bom agina gana ma nyina de adanase yo ewa ade sonko a wo ye no wo nsoma Heba Clinic na wo hwe sene papa yi asi akeka ha mani nua bom se wono de o man ho be hia nti wo de dro ba ye de dware aba yare aba sene de bia ye yin mfonyi so mo ho no se dro wo nnumo ho ne clinic sene clinic bia ate no na wo ba wo beje card Mmrantehene wo beje card obeye lab obeye bibia no wia na ka wo yade na wo yare no konna kwotwe yade na finipadua no aba begu fom ama wo hunu se ene samfo tinyema we nyina wo nipadua se won se we furu ba wonyin ni kire wa ba en mama bi ba obo se na se de muyin se no kure ene mo no ka sa aguru be di YouTube no so abo apa bo te abrofo no kure bi ba July ye don beba
ohun ye no omo from na edisa wo so na wo hwe o ne ba hwe ade free the padua we mu ekufa enya bosrem ka pato mo amhwe no enya apostle wo ni atro sɛ mo nim sim papa we sɛ no so ye nwuma fa no we no ode aba wiase bi nsi wiase da te ma sɛ nkan sɛ na menim bra saa de we adro we bi ba sa aba wiase biem enti wo yade bia ha obia fa nkɔ transfer fie sɛ madam fu dia na no kan tv we ba na dwene ne ne mo adwene ha ye pon wo hume adwene sɛ ye yare a ye dware ye betwene nyina fra ama ne ho atɔ no amone na na asɛ ne ntam nyina ye kama so we ya sɛ bi obi a obodam obi a wotwa plessy obi a sekese no broni chese ni edro fane brand so ma na be hade obi a na ho hyehye no be ne sensation obi a wanya menopause ade yare bebra bre no obi a ne mu obi leukemia ka leukemia cancer in blood udware ye beko e be twene nya ba ma wade wo ho anemia e beko oto asiatic ye o ma kan asiatic e udware e be twene nyina ba ma ho ato ntimfa ye de nchinchin fa ngo transfer fie as a pictures make kusu kan be pictures no awdo aba so wo ya de no enfa ngo transfer fie na sorry fie no honhoma de na ye ne ho wo hwe hwe ne na ho hwe niam a efrim we pie firi ne ho baby I don't wo bia do no kokotwe na ade abeku ne ntunu na wo sa na wo ta no hwe de tete no nyina we firi ne pam na ebo ka but obo kwa hwe na chi obo wo ye ne dia pampa ono aso ne hwene wa so ne hwene sei ebo kwa we na emwa wo ne de busa se mo ne fere ebon obo ne dia ono aso ne ono angata nipa no je wa so ne hwene o last me obi de me face ana eti ama me mpedi ehu okura di amaja anke to ye de do gonde tu sen o de do ngwa na bie pause na gumi so until ba no e ma wo mo bath mema wo mo bath and man so mo problem be ma white o kwa doctor ni ba na wo show wo bath no hunu se ka che ne se we de me wo problem say and dey free wo ba wie na ko o ulcer diabetes pressure sabi wo kasa na wonu mu bon en fa yere nko chinchiro na wonu so enso ma mo nya ya na nya papa ko joseph ase ya de bia wo ni padua mu bia eduro kan wa ase de ba bonten ya de bia nim se ya de we ya de bi so o de asa hunhum ya de po na o de oba bra be ha de we betuma tete wa onu maduro bia nko obo anu wa nu maduro sa ma ina exhausted body no eti we ya ma eduro bia nu be ya adwuma ntibra enye ba bia enye obi o yare nko no obi o yare nko obi wana wonyare but wonya sika but o tren wiase na wudi na eduro so kan wa stroke de wonya bida ko bi so bewu so wonya sika but o di wusika che ama me was scape ya tu nya bia o ne ba Mmrantehene o so timi dibie kama o so dibie entibra na be yi we abrempofo nyina ba enkran kwa de ya toka ya di coffee delivery ya kwa ya mo ma ha nche ya peka ba kwa to a empefo obu wa na dwumanti onya kwan ma ntu invite ya ya be ba hel ya ba wadwaye sada wa wadwaye ba na wo yire wo hwa ne a cheche wo yire wo kwa ye okuru be ma so na ba ye wo yire a cheche nyina ya be toka next full nkan ya started that na machine amode ye na ye den tiwa ni tirimu we nya we papa we na ni tri severe headache wada wonna migraine no ni ti de dwad se de ha ma ebomu ya twa na anwasa wo se ye dware wo bi ni ye detoxify body ni o da no pa anapa be 8 o'clock ade be che be 1 o'clock asa no asore to the bibia free body ni mo body na de no edu asa akura foforo o ye o no o be dasa because bibia anya dey enni mo janu to be dasa o no for sa o no ya no be be do do because body na de no bibia ko kete so a chike ya bodawro amu obia hunu enti number na wo so no momfa na mo ye pon amomfre na mo hunu mfaso a awo na mfa ya de nkochinchini hwese corona ba ya aban ka wo bo wade ho ya papa ya ka amambo se ya de a chire nkona emaga na fo ye ho chire aho che na dade wo memu enso ya de atiate sa emma ni panya hoto ya de timo bi ka dem na hwe na dako ya me bo pampers o na ya beba panimu na ye bo pampers na fe wakọ na fe wuntimi nyina se wakọ toilet ma na e be sha oto sa fe ho be fro ma o ho be fro yire obusu ne bia ho be fro me ka se bi kwa na wuni ajapade bia wo mbefa o from kwa ye bedwan na se ene wadom bre ene nkwaje da se ye di aduro wo yaba na ye bodo ye be ko so bo nse amanfo ahwe bate be ko so bodo wura ma amanfo hunu mfaso a ewo so na o ma de ho na akọ asore fia bi de ye de da o ma ye bo omunsuo sa nwa bi obaka cheme o so akọ asore edwa na 24 ye ba na ko sa nsuo enso tren na hia ye so
saa no okoso na da ko dware 24 wa dware so sa no wo so saa Parkinson asa on buy ye twe na wo die no ano afi ade nyina akọ Parkinson aja wo so no wo so se che o da so be so bi na ye no bia na ye wo wonya wonte nsuma he back na bra edan wa dombre e man tan no ma ye kwan ye bodawuro ma manfo ne beko to bodawuro ma wiase nyina te do nka man tan wonte sa abrofo bia ba India for abrofo aba ba ko na ba ye umbe ye kwan e na ba ko na obefa friend bi wo Ghana ni ne ba no say wo mu kro ma duro bibi se ho na we dey anti say but it's created by God what we dey nyame na dey do ne ba ye e no so dey ne nkrofo numa ba eko wo nu abi wa brochi a wo de bra ne behu ye kwan fa so de akoma no ebe onwa na me se oba na wo je ne card wi a na wa ro no ho no atena ase se oba no oje ne card wi a obekọ lab eduro no depend obi a so ne de ye hwe lab e wo so na ye ho ado display wo na ha asa na ye ho ado na so obi a ne enema ewo no mu me kura me dware 12 ansa na me di tot for body ni nyina wie obi dware 2 ye start ye nipa dware 2 amana sa nyina ye nipa be for obi kwa no ye vegetarian obi kwa na dware 2 ah o ye di tot for body ni nyina wie ebi beto dware 30 ansa na ye wie second say epilepsy o ma ya bodam so o ma bodam ni stroke for no obi dware 30 ansa na ya twe anema o body akra so ade say ya okay yenko stroke no so this say stroke no on ho a na ye brebe net na konwa so na mu spray no na woda na say so kun say oba nipa no ba say nipa no woska da ko no ye betwe ni nyina awie na wade ne ho oba don otwe bi na sister na say so sama na dro na replace ade na say say obody no no ana do so enkum yarebo a meka enkum yarebo na metrofo say yarebo say bacteria ana virus ana enkum yarebo a but so aso na wo nipa do ye betwe ni nyina to awie na ama na dro a be kum bacteria no so en bo kwa na cartridge na da do mo zawewe ye wi asa na ya sa renew cartridge no cartridge e be ma unu anonom no asa renew cartridge cartridge am say be ma bi wa ye mra mo wi a na wa ben te say na Mmrantehene wa hit di jawabo saja say penetrate with veins no e do no veins no nya ko yi ade a ya ha wono flames na da de na betwe nyina ba na wi a abaka de anopa bia bo say wa sorry jina ho ya ka sorry jina be o sanity o lano akoda nya me be kasa wi na woman be frame was ni kunu kwatwe ne de sa na was so kente kwa fu kura na wa friend said so kente ni si ho anya gro debi na hina Mmrantehene mentia dro na si o me apostafo de share me nsa no mentia si because ade afidi adwuma no obo abadwan instantly do wa sorry na wa kwa na no refi se okura poma ne poma na wo kwa yesusu no no wo kwa so no answer free bath na no refi se okura crotches do de wura dem wo apostle safu ya yes ne ma wo ye na yes wa ye we decide kora we decide the ba wotum se binom we ono ni we decide no wo dey spray wura ma ahye no wutumi se binom anya ohwe ana aboa so wo ye asase ye no aduro ni nkono sankanka no oba ye asase ya ma Ghana nipa tibedi aduan no atranse aduro ni nkono aboa kura oba sai ade no de aboa no sai de o de beku aboa no sai ni pa na aye sai aduro ya ba na me ka no okay Dr. Mankwa asem we de mpanyine si akohene wo kwa na hunu jese nipa na ba efisa me efri da obeka no na menyamu ntiase kura ase how enema we nyina we nipa we di na weda nipa ha sembeni okay doctor enti se wachana obi ba ho no mo a omfa hene no mpie hene na wonkosi hene so ba kumase ha ye wa fere nka we afere he ya uduru abuza nsuma he back na do apostle for clinic and say Dr. Mankwa wo see station wa ni achiri kwa ye wo ha na wo firi so na wo ko nkawe no wo se wo besi akrofrom junction junction sa wo de wonim ho wo se akrofrom junction wa wo tumi bo akrofrom junction ni na wo fa so a wo se hene na ye dware no nsoma he back na se se de obi ehunu to de won fa car just a stone throw and I call almighty car so ho de ko baff no do so pa e be 15 hene kaswa Accra hoso mo pass headquarters cry you go headquarters de kwa Accra na machine na mo display no mahunu obi a na person ka
next time we nyasa picture na next week e ba e be demonstrate nipa na ye ne yes free no dia machine de mu spray no afi no ba me huni na machine de man hu motor bra na enyem ayesa type of knapsack no dada no na kire ayi mfanye eti e dugu ho abo se twe ade ne ba edu kwa kaso a kaso a omati kaso a kaso omati eastern region central region na greater Accra omunya no aso mboshe ho de okwa adaje ni posokra ho de life abruchefo obi okwa no aba oba omba fie kra wa no anti no obo wi ano sako okwa no do yaba 12 times I will get you know first one no second one third one fourth one ni nyina fini betimi abasa basa on tell asa ba sa bo afa na sote na ya the ball na be bo was ba the last no do bibia ma na wi na so wait na once na ba na ni part wo the report was first year it was pro na unya no so back and it is on 20 year pass numbers na eguso no e ba sa bobo na wa hu the edikan 0546 73 55 22 0546 73 55 22 and 0244 92 80 26 0244 92 80 26 and 0249 321 803 0249 321 803 and the last number is 055 175 2224 2224 055 175 2224 manta kwase memenda ye nya adwuma ye pache na ye kosom memenda no and ya na obi a manfo ba ha ye pa bi wa me waso dem ko so free ona o sa ko yare ni ya na kwa ya bre na kosiara nso ye start Sompa 93.1 5 o'clock ya die bia hawa ya modern kasa ye deba ebre no so ye ndimo yare bia na ya de aka so no enya bayifo enya obi na ye wo bransoma e back nsa na senate bia no ho beto yada wase Dr. Mankwa na motene kan soma heba clinic ye wo akurofrum aferi kura office wana akonka we na wo ye duru kuro no no wo se ubesi akurofrum janse wisi amfaka biu nate na ko and 10 I was for near can say audition no basso audition team legacy wakofa sinibia friend a band say a series in TNT nibi with the new movie 10 TNT be da some TV so ma wa serious cinema wa wani age na near can say penny for say omo beye audition obia ususu say wo sini twa ho talent no bra na wo montra mo hwe ya tra mo hwe na say obetimi ayesini na no kura wanya talent nyagoro kura Sompa FM Sompa TV animu haya abru say ye wosui animu hwa na omo edi dwumaye sawo pe enkai boyin timu a kwasiada 3 July kwasiada be na wotwe 3 July na dwumadi baso sa wo pe ntimu a bomodna na frɛ 0548 307198 0548 307198 ana 0201 555361 0201 555361 okay I was for menu akufitek with the enemy ho yakufina niam bi na jejemesa nyankopon apa ochena ibedi dwuma na efe meda mu nyina ase ya pon onuane ko fie oba no ankora waji wani so ma kye so aje bonti ye beko na ya to amoso ochena mo besa atienka ye ma obi abayi Sompa 93.1